ewo fia num se ya yeba na yaba babedie ne kama na nenkomo a yeba ne yaba bedie no mepache wada obekai nanu ya eye mami bi efri eye achem na odi nkomo bi babeda yen se ngune nkomo nyina ena na ewo ho ana aso chese aye on and off o ma no ma umienu na wajai no akotwa si kakra no aba saa wa hu ne ye ya fedie wonte ne ba ne nka biem de ote ya ne se ne ba ne aso etika so ampatam ho baabi ama enya asemketoa na enkowie ama ne ama me de boy ye nyina ne se me ba no ya wode kwakudanso na kofidanso kwakudaako afrimu a obatan onu wo ne ba no wonte ho hwe besi ne wonim se ne ba no ne fridge number nie ne mochiri number nie wonim hwe no gwa beto aye ye ne e bo modi pusu ahoma no se hello aso odaruma o kwakuda kun wan na mami o ka se wuni no wasi ye masew konofo me remfie no enu nko na to mitrim masew konofo ena ajebu ajanya babedru aso ani na busu nyina de ose ayoyo wo maba eyo o maba din sanso ena mami ode na sem eba beta ye no nso wono nso so ewo fie ha tutu mi kapa na bra Facebook Nhyira 104.5 FM YouTube Nhyira TV bra na ye nyina ye ni enkomo yi mami wase mami boy ne tofan ni nyina ni o baba sa wode kwadu fufuro bi beka ho me pa chonka me frasie o frasie de na de ye nko esra ansa kra na mekasa ya so asekono fo no kan me honam ye me ya ontwe ho nsan kra ansa na mekasa asekono fo no adie ontwe nsan minnim no kra ontwe nsan kra ansa na sada no ansa no me pa chao me di nyankopon di pa chao ontwe asekono fo ne nsan ho esa me honam beto me ho kakra ansa no watinya kasa yo what a trasi ye mami ansa na yeda na mami ti amabayi ne na kwatena nche mu hei okay what a juju dem mami a aso kwabna bo nyum bi what is anyum no aso eto nkwanta ya pai aso ya mado mami say aso no a ase konofo na wo kaaye no ne honam twetwe no ne baby tutu no wasra wo twesan o se ne sei pacho masia eti won twe nsan masia won twe ase konofo ne nsan wo be sa kabiem ene kabiem kire no pacho masia konofo ene Jesus Christ okumi aka kwakuda akoho ama yesie ye nu nyina okumi asama me be ba mo kusa de abayo wote okumi na mama senka asew konofo edie na akono na anu ne abe be kire mu yi edie ban ade pa na akono wo ho kire se na ase konofo no wa ha mi bebre wo bi wiase ya me bae April 26 years ni akora we baba wura me fie honum wa ha me pa ena last one me bai wa kunu kwa ina se mama anka wo de amase konofo ne na ho ansa na ye ni nkomo sawa hu sawa se ontwe nsan aso me di no hema aba mama wo abebo mabrewa ma mi si ukunu mi so bekum ya ka ho aso pese wiasefo nyina hu se de meka no no kra na asanya no okay mama kwadu ahodo a me boy ye de me refi wo mu yese wo kan se de hia otitiriw aye wo nananom no nso o maka akire no wo hunu ne eye wo bada ko ba dabi minim de ye me ba okay mama nko aso ho kana wo ka bebe enka pese wo ka bebe
Aso ne papa ye wa ba mania Jimmy hunu mania de pa. Okay. Mania di ye pa kire say. Aso ai papa yi ene aso me kase. O me do na ama me ba na wu. Papa ka ho bi. Yes. What do you say? Ajay. Ajay ka ho bi. Na me ka kire wo. Ante. Adentia. Ene say. Sa me ka kire wo say aso. Wo me ensa no. Oja wo mo edem. Ma me da kun be sua ka tanka ne ka no. Me kunu ka sa me mehwe wo. Na me ba be hwe wo. Enti no me be hwe wo no ankora na ya me ensa wo. Na me hwe wo. Enti papa we de na wata ba fie ho. Ota ba fie ho. Woni me di nkoma pa ankora no a wo ho ni nti ne yire na ama ho. Enkora ni nti no wata ba ho pa. Enti woba me kasam ba ko ono ankasa bekai. Oba e no obeka kire me se anti anka mi wa ha ka me makwaku da ko nware ya asoda. Wana kasa? Ajay. Hey. Me kasam a kire mo. Ana me se oh adan. Ana o se ene sada no oba ho no. Wo se ene ya so ye bibi wo fie. Ana me kase ya so ade a wo ye enti eye ana ya so busa ne se minti na afri Nigeria bae no se han wunti na me fri Nigeria bae ma te se wa sentimi betiam wei o ka banku Wani ya wan ya so ka banku o na papa no eni ni gina holding komo sa papa na ba kata mimi ko mfie hoda yo we expose ba ko mami wo yi banku ta no ene ho banku no o de ahwe na pampa papa wo be ka kira ina me ka kira wo papa wo ono be ka kira me enam se oh enya hwe enti nka ono no se wo Ghana ha ka wo ma me ba no enware ya so da fiso ya kwara abone ono ne ba yes me na me ka me da mi ntwatro etro Mama meba. Oh, meba. Nensam, edosu wo mpa. Na mo yi ni nyina makomako, but say no. Ati ma hono no mani agye o. Yo, mama meba. Hu me so mame. Aso, me first bomba me to ama on say. Aden na wafa wo bi ba. Na wona ne tie. Na obi di hia wuo. Na wonya kokodro pa. Wa ma busu ama ne odna ko she fridge. Then I say. Mpamucho enya no. Aso ma ne so kakra owu ye no he ahoma na esa okomfa sa na ntoma ne gukom te fa gukom yi kakra bi eye mfa nkata mic ne so aha be pacho owu ye no be free na abotransa me hye won komo na se ye den no owu ye uhia ne he wonene wo ma sen ba ne se na wo so no be yare toye be pacho me ne tena won kolase e wo achem se kire ahona me kuna efe ne kwakuda ako oyo ho ade bacha oye me ho ade okay me ne wo ye nimo ne ho ade no so ye nim ehemfo ne be ye ho ade obi an kan kire me na me wo kwakuda ako aso me nimo mama de na me se ase konofo no onyi firi ho kura na me ho na me eyira me mama nya abotransa wo de ma ne mo ne nkomo no mra nanim eti mo nkura ase na mo tena ye na ye den eti yetene ye wo miensa no ase ne maame mempene so ne de enye ne ache na maame no odita maame edi a wo ba ya ode ma no na no ana mpese wo be kan kosisi ye bepon fi se me ka se twesan wo se da eti wo bo ne di bia se masse de masse konofo anko e pa ne chao me wale ne ba kwakuda ako eye masse konofo me ne ba ne tena onkwala blem ana me ne ba ne te me ne te no masi oni mani anya naida adentia minim boni ana me de aye no na wutimi wase ne wani anya nan na wutimi tena ho awo miensa na de omni say tama me ne wo miensa no na problem sa ne sensem sa anti e ma me de ahomete me de ahomete se sa de a o mi nya na ne ma me ne me ye dan a on peneso nya botransa problems ben sa na ekoso masse no na one me enye fan na we ye de na one me fa ne ba no ne mani nye nan da adentia mini na me penini me ne na tie o mini onka
me na me kofa ni free ni fie be ne me kai say na mama me ba na mama mi boko edu no kan say wo ba di kai no abra na ne ba no akoma bɔ mu nye no obefa wo betena ne nkyɛn woni ne ba bi woni wo ba no ma wo ba no ye bibi kakra bi agyanan ho asɛm bi ukunu da ko ba na abo na mane ma otwen se kan kura mama mi kwa wa meda fie wo kai bibi sa ipacho toilet no we na wo kan ipacho nya no mama o se on kai anya no kure toilet no a me kan say ya so me mpasa akwara ko tie fia no asesa ade akogu toilet na wo ho no mi wo se anya no kure wo boa aya no kure wo ye turofo a me hu asema ye kagu amena mu kure ye deni a no kure ne bepi baby no kure wo no tio fa no kure to de da na ba no se bi ye chaupa na ja to bia yaka de woni wo mo ka pacho me ka se menye me ba pani no wa me fa me ankotena ne fia na me boa by toilet ni ho no enim nti ede na ofi ma me nchen me mpene so na na ma me free fie ho dabi aso me bo ma ba tan a won pene won ne ba wade so de enko mfa wo metena ne nchen o ebra wa wo se obehwe wo minim se ba tan ka se won pene bibi so a na se wo ye ne den kura a won pe wasem na nso se wotimi jew se betena ne nchen de na se nka wotwem wo mpene so bre mu nti die ne ma wo free ma me nchen me pacho me mpene de mi minim ane se me mpene so na adechiye bia say complain beble na o ka che me se me nko me ma me ho na me ye complain no ma hwan me asamu kwakuda ku ye nko ana krom hofo te me nka masam da na asam bia me de manya me sa me nka masam one word obia ni masam ko si se me twere wo won ka no kro o ye turu for me hu bi da mama de nya bote me na me ka se o se ko mama me nchira de ya mama me ba mu kakra mama me ba mama wa kire me ba wo de sense da no wa won se wan kan de kra nti na wo de mama me ne bre na on kana se mate to a won komo so iti mpacho ye free honum ni nyina no ne ba ne ko ha da me ko tene awai ewo ni fie ni Johnson no ko ha da na ye ko nti na me ne no ene me ba na ma wo mo no me ni omu nyina na ewo ho nti ye ti dan ni ma ba afa wi ase no oba omuwa me se bia no ni mi kita ema mi ko hia no ukono no mi hia no na mi bisa no chop money na masi konofui odenkla akoma me ma me se ono owo ne ma no ono na hwe ewom enti mi masaje se mi di pa awurade enye asami mi papa yie papa mi kan wo boa se oboa enka ne Masamo wa kan no enye no kure mama e so e din no kan de ena de wo kan asa me nko o ma me ho ya o kan so no kure ene no so ba kan na no kure ene na o ka bia so na no kure enje no kan na no kure ba cho ha nye ko madaroma me na me tie adwam wa ha nti o de munye kom munye kom wo ona ho ye wo nyi ye kura wo ewi ase ka tira wo aye yanko anti na me se me na me tie adwam me nkasa ya madaroma mo hwe de me ye yanko ba cha wo na o kasa ye ti o de nkla ba asa no na ha me fi se mi ko bisa ne chop money na ye problem ba no no a onyini yensu enyi ehu anim se ye jai ba honam ani de na obi anim se me ne mi kru kwakuda ko ye jai ba na obi anim so ni ye nyai na menti ase honam ani de obi anim se mo jai na ewi ase na ne maame ne mpem asem no na otimi show bibi ti se ne maame ni behu se ye jai ba na onimi nyai eti chese na nkuntu na se de mo ho ni e ho na emo maame hu nti no na on pese maame behu so no wo ho oba enye bibi ma obi ehu na me maame mpene so etini ye wo ho na wo ti ase esa na me ne ti sa me ne na wo me ni obi a wo hwe nkwala ne so ama me eti se me di akire na me pamo na me ma ne be ne na enti no obe ha dan ya mama tena mu dia na one me te na obe bo amma hwe nkwala ne dia ese se me pene so eti se me ja nkwala ne gu a enya bia amase konofoi obe je wom
It is a brand no bed that one chain, and I know we are not about no bed damn chain or backroom wa or backroom won't quad the amini cook or could and a dasson. I mean, no him. Me patch and the baby and near Tennessee meaning so you man. To Uncle Monisway. It's your name that is I and Yakosi a woman and son. Me and Sanumuna as a problem, Miss Kosusa and ma. Me and I'm a train. I don't know, Chim. Me train not just a ma. Tell us, me no me wo. Into one chira me problem property. Any many and yet but Jan to a econonym. Ye econonym. Me penipa. Emma me kuna kasamu. Emma ye ko penipa kokuam. Emma onu me kuna kasati me ka hu bi. Me maame. Edi mpenifo ti me koma se ye ni. Emma ye bu nkotodwe. Asew. Me ne uba na untema fom wa. Facha me. Bisa bia sa tam ni na madwi so na me yakola ba me serew for me fuso wacha me makoma se yanim di dwanto akosa ma se wanyeme antum da mokwa ya na asembe na oka asem o kan ne se o ma me nwale ne bakwa kuda da me ba ha de ma me sama obey abusua ba wanim e de chewpa se bia ase bata wa wo ba na se wo mpene ma onwa wo ba ye be sere se ye serew semfum so bi ko ajache na nka fa kwa kuda akodom no sanso woni na tena che bibi sa se anya no kra no ba ye me wo ho na kwa kuba ka kire me se oda wona na omakoya ye fra me nka ho eti no oso opa me chewo se na me se me de nyame nko na me ye busuani no a mo koya ye fro no a mo anka nkere me enti abusua pani wo ho ene sa ye fro no mo no mo ba adwato a yes aye fro no no ba adwanto me ho ne da o wei me ho ne da okay mama me ba aye fro no ho ono maame okay ene ba ye me say mo nko abusua pani ho na ne o mo ti ase a no wo bɔ mpa ye ama mo na me anyame kwa na me ye busuani no o onka no kore pa akore aso enti saa bre no ana mu kodwato ne nyina na be ma ne nkoye ho ade secret word na mo ye na be ma ne nye ho ade e ma masiko no fo ka kire me ma me se yes o to meat pie wona o to meat pie de ne ma hyehyem di ma me ba kwa kuda akọ Jesus eti wona wo ka wo fua so ma wo ba no awale me ba kwa kuda akọ de ya anya me ma ne nwale ne da me enye awale ewe ena yakọ mase eni makopa ne chawo awo to aso eti mu ko ya mode chawpa ne ko ye no we oba woni be ma wo miensa fi awura mu no anamo amutuin was right wakopa chawo busua kopa chawo ba tan owo ne ba woni nim ne ndi a wo se me ba no me mpene ma wo wan anu wantwe ho awo mpa cha ho na me mistake ho de me mistake pa ma je me fonso ato se me mistake wo okay nti bra mu ko dwato na chi fafiri ho bra de ne see ye ko dwanto na chi ni nyina no ne ma me ye madwen se me ne ntena bi nti oma ono koe na me so me koe nti me ko kasoa ekotana ho se me ko pe me pedi okay ana ono so ko fa ba ojijeti eti se me ni muti ye ni nti kromu okra na me ma se sa se me hunu a me tina me makoro nim ti me wo kasoa me ne sofo bi na nam feso ma me mu ne yete me ne me ma ni nyina na guo me wo ho na mi kunu ni trezie na oba ho eye den na obi onim ba bia wo timi hu sa wo ka me ba cha no de satam kana ni phone ye wa Sunday am ho na mi kunu asama mi kan sofo John otie me sofo John de o modin bia John de sofo John ana na sorry din de say o he na sorry no aye ne mpaibo de ni din amanfo aye my bench church of ni ade sorry ni din okay aso fine mintiri kaka mama meba memo akasa enti woni ko fida ko ntem kwaku da ko mebo a mo ntem te ye no akọ kaso na di be sen o ye ntem te ye ne eche kakra be 3 years answer mami ko adubo mo se woni ne ba ne ntem te ko fa be ma bi ne wo ye no kre me pa cho me ko fa be ma be o pia pini na one ne te he wo se ko na me ne ti enyire nsi but okay, also one in time tea and an alcohol caswa. Tea, me call caswa, send me could deeper.
me ko kasoa na me ni saa nipa no na wahume ana me gya ho na me ko ye ti me ti se wo ne oba ho no na me se saa de na agya wase me pade ya na me so kire na ne ma me kra anye den empene so eti no ne oba ne te ana me so me ne saa piapi ni be ma ne so ne ti ete wo hin ete wo anyina nsi okay eti wo ne tra di say ansa na free nyesi bese abaka so a me pacho enye nsi de ye chebe 5 years de minya wo answer wasam na it's not tallying insisi so mame because pacho ye apply intelligence wa o say woni kwaku after dwato ne ade na amuko ye ni nyina hu se mame wonte ase no ana aye wadwen so obekọ kaso akọbọ bra ana wode wo ma ni nyina akọ kaso a obidu do prapra me bato exactly what you said obidu do prapra mu na akọtena na ana wo ma ni nyina na sofo bi de sofo John ya kire say hwesoma me mu na namote ana me reverse be bi sa question amame de bo okọ edu ne say be ma ben na ahye na so ni be ma bi so hia e fi say hu say kwakwa akọfa oba ewo jejeti no woni be ma ni hia na usa ne tena 5 years 25 ni 3 years no plus inyire sini kaso a ehe ne yemfa me pacha wo tama me ni be ma ne wo ho no mo no a me ko ye no na me magya be ma no ho nyina nsi na me ko na me ti be ma ne nche wo nyina nsi no ana me am fi ni nche na me ko ye then ma office abe ma no so nche ko be ma no me ko ye se me ko pepe adi aso aso ako wasama wo kan menti ase se woni uti be ma me say bra na woni be ma ne tie no wo papa pacho tie o me tie o papa be bo na ma ne say aso akofa be ma bi na kom ekunu pa me pacha na o de mini mo ma me kire ne mo ho ti age se me papa na me ka se papa yi na oba efie pa enkwala me ensa no na ba ko esoro ka no eti wo me ensa no ba me ho no na ne wo hye mfimfin no de no ya kwara abone pa na oha wo nti me fra kwa ku ne se be yi we ne kona enka mienu yi eti eka mienu no kwara keto ande e na esoro ka no nti papa yi na oba ye fie pa eti da no na atwe atum kakra me ho na obeka se oh we de mu me ha chepa na me se ena o se ya so ne obema bi akọwo wo enyire nsi na okom na eku no enti wakoyi na free enyire nsi ho ede na ba ne papa ta no fie na se ho nyina wo mo ba o si free nyire si na akọ ka so a wo de ne ba ne tata ne papa ta no fie baby a all kan se me papa be fa me na akola ma wo ne ye Isaac amene eye mi kuku akuda akuye awoti o ana me papa ba sata na nya me ne enyina nsi ni ma ka bibi na anya no kura ma me ho na nya me ne enyina nsi ni nete na me kuna ko ha dan o enyina mo sa ayi mo sia so mo betimi afre be ma no mo betimi afre na me ni ti mo betimi afre be ma no eti menye mo ya no a me wo ya ya o kan nyina ana me blai me blai ka se esese me ba fie na me betena fie ana me blai se ne kene no aba ma enya kwaku da akoma enti ya kwaku da akoma ena me ba ne kwaku da akoma ena akola enkwala mienu we mini wo mo asaba kan te sabia die ne do no bada mini wo say prove my obada wo say ne ba say ne ba en musa me question kura da bi say musa me ma ne kaza tira msim bisa wasama musa me question kura na be musa question o say akola nya ne ba die ne be kwaku da akoma sa ba me ba sa ta mo no a wo say wo ne no na wo ye na enya no kura me se nya no kura meba ena ne kwaku da akoma na wo no aso mo frɛ be ma no ne kwaku da akoma baby a wasem no obeka no kura esi so kakra ma meye ekwa ofo so ne kwaku da akujaye brekura wo de kofa be ma foforo no ene brekura wo de ko ka so a e ma kwaku da akoma behwe wo eho kakra na ho na me eho no na ezo ni ta na ho no me wo enyina nsi no amete wo no na me na me ko se me ko pepe adi nti me ko ye no ma nwale ni biem ena me ne mi kunu behwe me ma nwale ni biem anware hwan biem ma nwa me ne boy na ntena biem etimi asole fie o na me kunu behwe me nti asole fie o e ho na ne ye nyina ye da me ba ayi kwadwo ye mpai boy ye fasting oba ye no na
la juma tanka na o ye na asai to oba na obeto ya soli fie ho e ho me ba kwadwo eye me kun ya wawi ye fasting dry 3 days ya wa Sunday mu na asofo ne na asole no asori so na untimi modin ya bisase onim se bi ene sase bi ba ba mi sase mo ka sabe ka so na mti to ba na mi no to ba me nche o ka so nti wo so ni ma sori kro mi ma so mi ni so ka o da sole fie ba onim se bi ene bi se be ba so bi aya me won kakra mo mfi se asori fie a wo koda de enye den a wo be hunu ni di asori de wo ko asori a den a se hunu di no meba me da ori me nyandro ho meba aso still a won ka sorry ni din e wo ka so afa hin ka so awenga ono ma kin o cho ni din ko an e ba di so betima choro enti say a choro de o ba da kan wi sa ni e na bi o cho no su wa e empai bo na na empai bo jana sofo no so meba wo sofo no so din a woni ma se fe na John sofo John sa na yi oni yere o yere na yere de say wa ya fro ba na 3 days me kasa na so ma jai ne yire din de say ya pa cho mi jai so le ne yire ne din de say no wait ma mi yire ni din de say ni de mi ma ja solid dada na mi kura ba wale ma ti e ba bi ye betima ba bi a ti 10 years ana no so ti ni ba bi mi npa so ni me pa cho enti wako wale a mi enya na me sa se bra wo ko ho no wo yire na mini so obe wale obe bi ba ma hu oba ne da e wa sorry fie ho da e wa soli fie ho me so enti mo wa sorry fie ho no na wukunu e ba be hwehwe wo e na obe hwehwe me na mo ye dry se be ya obe ye dey na djuma no e be start nti e ho na ne manager na na o ye na djuma no o flare no e na o call ye nti mo na o flare me so oba me call ye na o mo de ka kin ama me nti ni pedan sata na ye da hweso ma me mu okay eti ka so CP ani ekochi ni ekonya adan e na ohan no 2 years e na yeko ti ono ka kire me so obeye me ho ade na ofre me papa e bo me papa ma me bo ne me papa di nkita ho ni de na me ni ho okay ba oba ye ni mom na me bisa ne se na da ban na wo beko ama wabusuafo aye den ate e na o se no ye ono na se e na me ye di e na me papa nso bisa ne se na wo be wale me ba no wa ma wo ma me aya wo ese o be wale na na etimi e wono na akobo so se me masem ana me hu se ode ne papa ne papa ni wu ye no de odi na de e na ode ono ene ne bla ena ne nua ba omo ye jama omo ena ombegi awale no one bla nko na de ka e be sisa ye ni ama firifia ewom de kwa so me bla Sunday osofo na mu sase ne ma me we osofo ko no de me pe no ma awale de me osofo ko no eja osofo eja oya ni papa ya le me pa cho memo akasa memo akasa wadarama kasma me tuma na mani na o kasa da bi ma me ne de woni na se na enya wo be ka bi aboa no titobo minti na aba ya be sore akọ mama nya betre enti edom ben na be ma wo be ye ho ade wo de omo ba wane na omo ye mpanyufo omo ta ekiri me pa cho ne papa nyia de wu ye no di na de na ne bla pani ba ko na ode omo abusuafo ni bi wo nzongu mas mi kun na abusuafo ya sante nkremu da bi e wo nzongu e fe ni sister bla ayi akumu fi okay sister ne be gina ho te se ena awo be gina be ma na chi na wo bisa be ma na se wo ma me we mi bisa be ma no so say ena mi so mi ni mi show na o ka kire me say o ka kire ne ma me kro onye de o ma okay asem o ka kire me no okay yes ena o ye me de ma abusua na ne papa ne be gina ena o mo ye yo nti mpa cho mo ye wale wie ye no ena me wona o be ka kire me say ne ma me say omla mi kunu be ka sa kire me say ne ma me say omla ti onu ba e no se ne ma me busa ne say akwaku eden na eye wa oso atesa wo boa mami pepa asam na okan wo tro me busa akwaku da akose eden na eye wa waso atesa na wo ni ho hwan na boss amane me pacho me ku oba ye no ne ti obeka ye ko pa acha wo nti me kasi asam so nti yes eti onu ba e no se wakache ne ma me say ne so ate na ade han ne say ye ne ya say ne ma me ye ba kromo ne ma me e ma ne yire ne ma
Emma feel. Na Sandia no. Sandia ni hano. Eti waye de. Wabone maame amane. Eti ni maame se. Se o wale me na wa ma binu. Ye me pa chew. Eno frɛ kwakuda ko ne ka sa me na ka kyerɛ wo sɛ maame se ye me pa me kyɛw ye me pa kyɛw eti ofrɛ ne wo fai na ayie bi wo kan ya wo pɛ ti ayie ni date mi na minim ti ofrɛ ne wo fai nti na ofrɛ ne wo fa ne gi date ayie ni date ti ne wo fa ne de ne kɔhye ayie ni date no ayie ni date no na me ni me kunu ɛkɔɔye ti me ni me kunu kɔɔye no makuma ya aketoa makuma maame ya papa ya ɛka ho bi me wofa ikujo me maame me ene ye ko ma se okay ene ye ko se papa ne chew ye ko e no se oni me ni asem waje atum ti ye ko wo abusuafo abusuapani no na abusuapani ni ntro mimidi na se bibi ba busuani mu a na eto bi a na betue bi a na yie bi ba ma ba bi wase ne ka sa bo na ma se no na chese na numu to no kai me ka tira wo na mo no waye den waje atum na asem o antetunu bu we na me maame wo me ma bu nkotoje me maame abu nkotoje me kru bu nkotoje papa ya bu nkotoje ye nyɛ da mase anim se ye wo fom wo wie ye no no se antetunu bu etie me ante tunubu atie me ye nyina ye fi sa kire krom ha eti asama fakrato ma wo ba no ya bi ne mic ne tum wate bi papa ne no na mente de oka ma me o kan say a wo kan say papa o kan say dia mo kan na me pesa mete e na wo so kan say what friend me da asam ya nya bo da nya sema ba betima tama ni makase nya bo onso hu na bo na asiasa enfi no wa o te hu am enfi no calm down enfi me too eti okocha antechunu bu e tie me mame kasa mo nkyere o kwakuda ko eyam niema enye wo de ya efiri ni tiri su kosi ni fom enye wo de ya ana wagye me mani nyina aboso ana wo sole o mo ba me fie ana o mo wo na me de ma me kasa mo chere nya fi krom ha se oba ya so eba krom ha ka kire ne se me fie ha o meda mo pa chew na mu yes nya na ma me wusu aka chew so no ni asem ana do asem na chi na me kan de to so eba ye no o so ogi tu mu wie asem ni blai o ya we me kasa me pa chew o de ebebam ana say me se na wo hobi ana e ko ye no dwanto ni ko e ma mpacho ma me KS bia na e wona to ma me hobi ana yo to aso eti ono ye antechunu bo a e ma wo ba no obetimi anu aduane de asoma black akuda akọ by efie ha ma wo sifie ha mi hia ne ba e wo fie ha eti anu no ha me ye me yanti ye kọ no ana me ka che ne sa still anu ma me no ana se wa twa so na se hwe eye yize se wase be ka kire se ohia wo ba na wodi kan no miku kama ye kokwa chewo no okọ ni nyi aba nto de me ma no enketo na omu wo mu no na krom omu nko hoda eti miku fa wo me tire se me ba twen baby a waka asem no akwa akoduru me pese ubotra ba wanim ba na no na me se me ka kwa no esa am say her time na ko me hu pa me ka baby upon dwatu amoko ya betiu upon dwatu amoko ya siwi wanya ntum nyina echi still won ne tena ene no ma me won ne say ante tweno bo ma me hia oba ne ofia ni nyina mo ne tena no why me ho ade yi nti won ne tena aya de na wo no ba ya ma me ante yemra ho e wo ne de mpa che oyale yare ben oyale me yi stroke e fa ne fa den no nya stroke no me pa che ne de yale ne de ntimi kire e ba ne se me chese se me ka se ba ne se ya yare obi a wo kwan fa so e ba wo ane de start malaria obi o te wa na che ne preko pe obi o da sore ye no na ne ho adwojo be ma ne nya me kunu nya obi a one mete e da sole te se yetifie o tanker driver otimi dom bosome ne akire kora na o ma afie ba ya na de ofre me ne se oba me ho mfa mi o na adwuma no company ne so mo ko hospital
ti me ya me say abla fie ni hospital so company na me ya ye den ya ko hospital eti oba fie Saturday owo no friend me say ne kon ha say ni na chi no eye ne ya eti obeba fie Saturday na sata na oba fie kra na bosome na otwumi na o ma fie eti obedu fie no se ni hiti nsuo na me fa ntwetwe na ne kon na me say ba bia wo da no ka ni mu no na me ko de yes de na me twetwe ma no ti ade chi Sunday e no so obedi fufu eti ye bo banche na me ti gate ya no ana ono so ti place che mu say na onu joku na me sumi joku ben sana na mu joku e gba say ye nyina ai say jamus ye huru ye ase we ye atwetwe atwetwe say e bia joku ni bi we ka akoma e bia na ka akoma kwete na akoma say ada open kwa we open wa wo say bia open medin katkonto o me say o ye agura na ye disre ana bla bi wo honom kromo ohene ba oba ho to na ebo banche no ana me sere bla ne se fire wale no no ne sere de mi ya ne se kwansi on kasa bi na me ti ade na me hwe na me hu se oye ye ne nsa ne say oye na me se da ade o si da bi no ye say o friend say da na me se da ade o si enya hwe no wa ye say a kire me afi kwans de mi hu ya ne se wa solid tu to solid prekopelo ke se na me ti gate na no eja wo phone de agise odom no ma me pa mitigate na no nti oye so oto abo na me ba mo no na me de ni nyina tena ase na me se da den na eye o eto obi na no penos oba bibi ye me asama mi ku bi na no kan de fe ni se ne fa ni fa ni say na no ache ni ti ase na ni okay esi sa no mo de no ko hospital ben ho na ye de ne ko hospital ayi hospital bi wo bleku pharmacy na bla ni di mi ka flek ka ho ka anya dwuma mo moto nko na ba o to flek ka free bleku no de ba ana me de ne tum ne de ko she machine nom so wanya stroke na wasanso kidney problem there we yale na ye no doctor wanya stroke no yes and wasan o kidney we minim se mi ku o kidney problem ana so da bi minim kidney problem ne there kidney I then like or say ni kidney no fault okay aka ti o try no flame say yemla me hwe ti o friend na me ne ba ni nyina ne bla na okope ka nyina ne ne ekobe no say no ma maduro say me fa ni kofi na de che no pa me say am fa ne mla nti ho na hospital and pharmacy ho ne ya I say Dr. Tam da so ni bi herbal hospital eti ade ne ba na de che yen no na me fa na me de ne call camp hospital ti ho no ne agi ne to ya na oda okay ni nyina obo ma me amane me pacho no onim osoma me ba me say me nka say onim obo na mane me pacho oyawe obo na mane me pacho oyawe oh hello obo na mane mane me pacho me bo na mane me bo na mane sana me bisa me bo ena osoma sa me sa oka kire mi ana se hwan no obo na mane wo frɛ me ana sa hwan no sana me bisa say wo ka kire no frɛ me bi wo frɛ me I want me person meet you. Me wo frɛ me. Me frɛ papa ya o say. O kan kire nana say. Nana me wo ne number. O ni me number. O number na o kan jere o na. Oni me nkasa. Ti o me frɛ no na awurade nyankopɔn. Ewu ni yare ye ka de bom. Ma nkasa dia. Aso Aba mo ba, santi no mo de na koche. Meba. Enti wo frɛ papa ya no ye hwan? Eye odimi kura chinienu. Papa ya one da one ne ba ha no mama. Da bi ade odi Eric. Eti papa ya one ka aduabo na asem ne kire mu no. Da bi ono owo ho. Ono Na so jaba no. Na jaba no na ka aduabo na asem. Yenim. Okay. Ade yenim biribia. Esa say no. Braben no wuye. Da twato a wo bewu no. E dey na si ye. Dana na no bewu no. What happened within the day? Me pacho me di ni free camp ho ye o camp no mo se ye mfa ne nko kwalebu. Na omo nko hwe twa ne scan hwe ne kidi na me bra yi wo na doctor ne di ti o na me ku nia ne be ka kire me say ne ma me se ye mfa ne nko doctor ka mo da so ti me bra yi kra dalete doctor bi na me say me de ne ko
te me pese ebre no nti me pese me twasi baby e beboa me na mpanyifo kan ho ne baaye me ntimi ma wonko ankasa se me tie wo so ano asem fi se nya de ya wonko ntimi ntam be ma no ko she fridge mu nya akura ni pakro nya yo de be ma no ko she fridge mu ye se ye tie ase what ma se enti me se the last day awukunu obedi man se awuo no a day na see within the day me pacho de see ni se omo me de ne ko wini Swedru hospital. Swedru hospital na me de ne call ye. Di me call ye no ye di 3 days. Na doctor ne frɛ me sɛ ohia abusuafo amama besa na me fa ne ko Kalebu. Ti ko honom hospital na me frɛ ne wo fɛ. Ebo na ma ne sɛ da. Yes, for all this while are not ojare. That's why the fact say ma me ne won kasa. Wa wo de wan fafo amona ma ne se mama de sie bia ma yo boni mpo agyan ma ne nka na ba bia obey dey de anya na bu ama ba tan de ne sunsum kata ne ba so wa anya mu bia ne ba ne ya le nim ne ma na me frɛ no pa ne bi nkomo o frɛ ma me na me frɛ no ono so frɛ me okay na de nam so ma na of do of frɛ me am fa na do the suom na ma se ya frɛ me obey me video call bi recording wo recording no wo de my producer voice message Dabi na ma fa ma de amede ma ya adwuma stylish way so betime ya hu bebia voice message ewo mabusua pani ho ewo me wo fa nana ohene ho ewo me distance me wo fa ba yi me papa voice message ndan na wo me papa ma me ensam a wo wu ya no ne o yes aya mo hwe date no e waso wo wu ye no dabi no aya mo hwe de wo bwa okunu wo da ben me pacho Saturday date ben me pacho me mami wan hwe ya mex pack wo so bia wate no mama me ba I've been tolerated enti check date na nye dey hospital ko wu ye no enti ya mamu date won kai wo kunu a woni ni kura ma wa wu ni date o de wu ye ni utrim hospital we na me hwe date a date ben no wu ye there be me ha de be bia me ti producer ni a me mani ma na me ka asemi enti date ben na be ma ni film me ubisa this go me kai me pomti we me kai wow we don't know say mo no mama oh brother 7th November 2025 yes okay forwarded messages say wa ne ba somewhere 23rd December to meji ma me dia na so we ya na chi mo na bia ode ya o me ya voice yi ni nyina wo baby o phone ne so no na ode ba na ne ba ni nuye oh message no na de say aso o ba ye dwato ana o ba so be defend o na bi mo busa masem tie ma say de say me yi ano me tie ase ba me be say me say at the end of the fence ni nyansa asam ye kan nyina na ebo anu ayekese woti ase asem no ye kan nyina se de wanu si ya den na asase wodi asew no fodi kan na enkomo no Daniel Rachimota Forest ni mu no ye kan nyina na akoma ehwiri kosoro se ye be pacha wo de a no de woka I'm telling you enti dano a owu ye no maami ba se wo friend no ma send ambulance sika ma wo ka chance ambulance na mkwan so kra ko me very observant me jumade we ya me di wo ka de kra da me tirim because eno na hia me what you say ye ne ho madwene ni ho sa de hia me ye se ensam no a nipa no ha no de ba ye no ye betimi aso ano ne ehuna no pomesebre ne ba ne se wo ka chance wo fa ambulance anajo na wo de ne kwade e chen ya o se enya anko ye beda afia fe mum kwa ne ye beko ma o ma 10,000 Ghana cedis sa da no anso ka wura no so de 1,000 man nti anajo no 2,000 ka wura no mo frɛ no beka e na me ba no so esende ko ka ho na me aso ratinya mama minti dana be ma ne free mu no na wo ne hwane wo ne nchen wo hospital ho me pacho na me na me ba pani ni kwadwo na kromo ohene amuyi kromo nipa ne ba ko kan na bla akwa okay say onko say no be page or double wa ngu hospital o wo dem and then obe wo dem omo ka say me mfa ne kokwale si kwale bu mu na omo ka kire me say yale na aye no enu kwan say me nko ame ye de nko ame tena ne to pebe ma na busua na me ka no
na ma me friend no fa no ka che me say baby a me face me pen me fa ne nko no ka tell me yes yes me pacho me say o ya metimi afre bla no me dey me kan say onu ka che me say yama on say kwalebu ana say masi haji papaya ana me senti he no odene ko na wa frame sister bona mandia na no si dabi na me say o me wa fu mu ti frame no na ka kire no enti so be frame so frame na me jaya adwuma ye na me ba fi me bedure no frame okay no frame wuni abai dabi enti me bo doctors declare so be wunti fa no kofi me pacho doctor ni clear no me o ka che me say me fa ni nko palebu eti omu yi ye ni be na ba ye no na sika na kita me na enso omu bele ni say omu wa bo mama me ba omu bele ni say wa ma hospital wa me hwe no me bu yi na ya so mo na o ka kire no papaya wa ma ho ko wa mo na mane me papaya wa papaya me na o bo mane wa mo ma mi amane na papaya o ba ye ana musuma na free hospital bi enu ame kwa ya obi frɛ obi abu ame wo poa enti o gidi se mami ene to ehun nro nyina wo yare ye no mami nana ema papa ya di nro eba wan fasika kapre za odiji musika odidi kwa meba na koji di nro na bleme won tia ho ka kapre kra tie se no meba aso on this note maybe say asemba kope akume ba na kwa mako papa ho but yesi ka kum de kan mitrin kan so baby amaka se me bedru wodi fo na wodi bem na mfe me hwe de metimi me ba cho me di fo ojide me di fo ojide me di pa okay dada wona wo panyine wo bani ebra wo no baaye no sebe se asewi ana wone asonka minim se nka wo de nka obetimi atu anamo bi na edi anka wakọ ba yi ho wo ba manti ka de nsem bi ese nanim se ba mesrew wode hye no wato e wo me ba nsem die na yeye utu anamo bi sa acha ya just da no ho na kasa ko microphone asem ni ba he ko abusia penye ni okay ya ko nse ochi me mo na ya aka me mo hade obi wu a eye abusia mimi yachini ochi mai o se ya hwe menze ana eti abusia na ko ya abusia asem ja me ma di enipa 9 ade o mi na wu a na ko ababu amane hanane mababu amane ya abusia ne ye bibia ko si bisi okay eti obo abusia panye amane very good okay sesey obo na amane sesey se asem asini se me banu nikuru afri dada be man kenyesa o mo hwe ye ne nti wonka nikuru afri ama de na koto mochi ma me ti se ma me se o ma ni ba bia nko ho o ti free one ho me ba yi ho se o se o friend ni nwan be obi aso ma ne ma me afre ne ma me afre ma ni na se o mo bia enko because o ba ko mi so ni ba ko le won kran ho o ta ko ho pa eti wo abusua panyin na mane na mo ba biem na wo hu se abusua panyin ntu ho na mo no wo so tu ye amamre mu na eso mo ko ma mi ho no ko sina yi mo a eye busua eye me bai abusua ko ye betunu okay temi ko to alko fu na ye busua me bai edbo edon no ne me yire ti wo bla ko to mo no ti asema ba ni o to o me nyina hia e to mutu ni pa okay ka abusua panyin ka e ko sina mami official nti yase mami yayi mama be se wayi ipacha o me de na abrade nyankopɔ ebi ana me ba wunti ma hu abusua krachi ni ipacha o mami de o ne se tamwa me ti se wawu no na abo be 12:30 na me wafom nti me ba no na me wo faase fo no frɛ me se kwaku wu na on pese o de ne to ambulance mu ba na so dabi mo ntwe ya bo mama ne ba afi na me ba fie na ye den ya abusuafo no be ba ye ho ne adwen ho ansa na se eze bode ne ba maka che na mo de na ba enti mimi nda na ye betena ho a obi ama ho kwasiada ye betena ho obi ama ho enti juada
yɛba me sister hɔ no na me sɛ sɛdeɛ yɛ ɛne agye sɛ mekɔ ahemfie mom because yɛate sɛ onipa no awu ɛnso so obusuani bi ama bafo bi ama enti yɛadwendwene ho a na maame ne wɔfa sɛ ne nana papa panyin bi ɛne aberanteɛ baako baeɛ ɛna wɔn bɛkaa sɛ maame ne wɔfa ɔhene no deɛ ɛbɛma atwa tia ne sɛ abusua yi a ɛyɛ ɔbɛyɛ abusua yi wɔnom se amammerɛ kwan so wɔnom abɛse mo yɛ no korɛ mehu obiara secretary hɔ na ɛkɔ ɛnsa bia nkuta obiara mehu obiara busa ho ɛsɛ wɔn de nsa abɛse obiara okay ɛgya wɔnom na motu wɔnom sɛ wɔn nkɔse ɛyɛ no ɔpanyini ka ho bi ɔkɔ obi mama wahu ɔpanyini wɔ fie ɔmo bɛse ɔse ɔnyɛ dɛ ɔmo bɛse wɔ yie papa we adwara no kora wɔn baeɛ na papa yi nka ho ɛne agya wasomafoɔ no ankɔ mpakyɛ ɔne ɔwuni agya mokɔ maame nkyɛn kɔse na yie onim ontwa to mpakyɛ deɛ ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ bere a wowuo ne baeɛ no a ɛyɛ me hene ɛfrɛ yɛn sɛ yɛnkɔ yɛ maame hɔ yɛnkɔ ka nkyerɛ no no ɛnokura ni yɛwɔ fa panin no a na ɛsɛ ɔka yɛn ho ɛme yɛkɔ no nokura ni yɛkɔ hɔ no yɛnkɔto no me nso me wabɛkɔ ase nti anɔpa no ɛna yɛ me hene kyia me ɛne me wɔ fa panin no ɛna ɔmo kɔɔyɛ nti ɔmo kɔɔyɛ no na ɔmo kɔtoo no nti wadeɛ wankɔ bi medeɛ da no adeɛ mankɔ bi wɔnom kɔ ɔmo de nsa ka ho kɔɛ mepakyɛ o yɛ ɔmo ma yɛasɔ kyɛ sɛ ɔmo de nsa kɔɛ nti nsa no kɔsii ho aso agya na wɔ hɔ no wɔnom baeɛ ɔmo de nsa baeɛ daabi ɛnsa ba me hɔ na bɛba wɔno na yɛ busua krakye secretary nti ɛnsa bia bɛba bia ne hɔ obia mfa nsa mmerɛ yɛn yo evangelist asɛm na ɛdendɛn foro bɛpɔ no naima nyame nhyira yini free ma ne nyame nhyira ɔhene nyansa ɔbaa nyansafo nyame nhyira wo paa mpanimfoɔ mesama mu nyinaa kɔ aba biem naima mese asɛm ɛte sɛ dame wote ho a ɛforoforo wohunum ba wogyina abɔnten a ɔmo asɛm no nyinaa daa no metie maame ana nɛ nso yɛse awuosi na wɔnsane si ane hu dɛ ɔwɔ aberewa nkuma naima yɛdi asɛm adi asɛm ɛtena asɛm so yɛbɔ nkuro wɔ ahemfie mmeatie bi na nkuro no a abusua no a ɛyɛ yɛ nuaba asɔ ɛne maame bɔ deɛ ɛfiri nsu ase nso futuo wɔ ho ɛfiri nsu ase fat is a fat adeɛ baako na mehwɛ a na maadwene si so a na yɛ mehu kakra ɛne sɛ ɛpɔ no yɛabɔ afei na nka yɛbɛsane o nanso yɛnyɛ ready sɛ yɛbɛsane pɔ no na ayɛma yɛnie papa yi wona wo aso ana ɔba no ɔkɔ awadeɛ no for the beginning kura nkasa kura na awadeɛ kɔɔ so kura no ɛyɛ mistake kɛseɛ paa na awadeɛ no ansa na ɛba so awadeɛ asɛbe mprɛduasa bɛɛma a wɔba bɛwale ne ne si ne hɔ yɛsɔ mu nyɛ ye ɛne obi baa meyɛ pamɔ no ɛwɔ mfie ɔba meyɛ pamɔ no na ɔba no akɔ awadeɛ ɛno kora de ada nkyɛn pasɛsɛ ne yɛba yɛ mehu sɛ de papa yi ne maame yie no a ntwa yie maame sɛbio makyekyere ne nsa gu n'akyi ɔno na asɛm ato no a ne nso no enti nkadeɛ bɛkɔ bia deɛ yɛnsa hyɛ n'anum thank you enti yɛmpa wosa hyɛ obi anum a yɛmpa na pampam enti nkadeɛ maame ne nso no na da fam no enti sɛ nka toka biaa ɛsɛ ɛtɛdin ade ananka mekora mehwɛ ne sɛ nka questions na mebisa so nyinaa no kwa ɔbaayɛ na mama mewɔ nkyerɛ mu nanso ansa na no mompa ma mekyɛw ma mebisa mede na wu naima mepatɔ plane no ɛwɔ wie ma me lande fɛsi fam kakra bi naima papa na deɛ ɔwɔyɛ no antwa ye wɔ hɔ ama me na menim sɛ bebree because wo ye nyina na mehwɛ social media not yɛne nipa more than 10,000 ahyia dɛm a haketewa yi ana mepatwa wo yɛ ne nua bɛɛma ɔno nso yɛ no prɛ sɛ ɔtry no but ɛyɛ wo nua no no na mmom ɛdu pɛmpɛnsuo bi ɛnam sɛ yɛ nua baa no akɔka bɛka yɛ nti no yɛnyɛ kom yɛnyɛ din ne yɛhwɛ yɛnsrɛ ɔn sɛ ɛkyekyere kɔ yɛ nyinaa ɛbɛdu akyire no ɛnsa kɛkɛ koraa na ɛyɛ ama mo modifo
ɔn sɛ bɛgya sɛ yɛbɔ nkuro no kora na wasɛm yɛ dɛ kora ha kakra yi ɔyɛ aba because deɛ ne ba awuo na wɔtwɛn sɛ mba bɛse ne ayie wei sɛ asoma wei yɛsi asoma wei yɛase asɛm sɛ papa ni ha nka bɛyɛ me ya because papa ka kyɛn sɛ mesoma no ano no so akyerɛ mu sɛ me ankasa yɛsoma me baba nkɔ bi nti sɛ no maame ne na bi krache ɛka sɛ ɔmo amma ɔmo di ka ɛno ne da hɔ na afei yɛmisa sɛ papa yi sɛ ɛtɔɔfɔ mo frɛ no na maame yi ka asɛm bi sɛ anka mo mfrɛ me na ayima adeɛ baako wɔ mpa metaa ka asɛm bi sɛ mewɔ fa wone obi nya asɛm a na sɛ wobɛɛ na ɔsɛ kɔkɔ frɛ akui ama me onim sɛ ɔne ne wɔ asɛm o sɛ woantumi ankɔfrɛ no a ɔbu nipa bɔneni because ɛsɛ nka wode anidie ma na sɛ ɔfa na wone ne wɔ asɛm koraa ɛyɛ dɛn kamami na wale ne ba so bɛpene sɛ ɔsɛ ɔmpene ɛyɛ dɛn koraa mpa bɛ ɛwu aba mu ne deɛ ma memfa fomfrɛ no nka ɛka wɔ record hɔ ma wo nsɛm ayɛ dɛn ayɛ dɛn wahu sɛ antwa yɛ obigini ne nti asɛ ɛne nam ɛtiatia asɛ ntumi nkɔ maame no hɔ straight na ayɛ maame de ma nsɛm ba wieye mimisa sɛ question sɛ abusuafoɔ bɛtumi aboa mɔ ha me deɛ yɛsuadeɛ no nso nsɛm ne yɛnti yɛnim nsɛm mu na ayɛ ma sɛ obi tɔ a wo ne ɔyere koraa da no a wansɔre no wokɔse abusua no abusua no san bɛsɛ wo yie mene meyere da fam a wawu no a makɔbɔ no abusua ma ne o abusua no bɛsa bɛse me ansa na yɛbɛka sɛ ɔyere no thank you ana sɛ obi tɔ fam a me sɛ meyere da fam a memni asɛ sɛm de ne kɔba ayi mɔkyere ta meyɛ ne busuani mekɔserɛ no objective meba twena hɔ a meba okay why na de bɛma no kɔhyɛ fridge mu moyɛ autopsy adentia Saturday, let me film me never film. My contact. Now I run my bedtime. Your family, I'm baby, I'm one more by me. Fast, be do feel, but telegram come. Almost tea. Boost my blood. Tim baby feel. I'm changing when I catch a boy. Okay. You call. Now, deɛ na mepɛ ho ayɛ mmuayɛ no a wode ama me no ma memfa nsi papa yi so menim sɛ munim sɛ ɔntimi nkasa ma ne ho nti na mobaeɛ but mɛba wo hɔ aso deɛ di kan waa na akɔ wo kwan sɛ ba no sɛ yɛnwunu obi a waa ne yɛbɛnwunu mfi sɛ bi a asɛm ya ma me ka sɛ wo papa kan ebi kɔ a wo papa bi a kwan mu no kwa betimi atufo sɛ aso twe ho na ba ma nti no ba bi aba bedui wo na akɔ wo kwan ma me ne de hye watɔ wo papa na kyɛw ana wo bɛyɛ dɛn me hwɛ o papa busuan kyɛ uniform pam kyɛw de me dwa to ase oni na ni na mpa asa kyɛw na mafom abusuan ɔmo fie nya ɔmo fam fo so kyɛw di kan kɔ wasi ho na yaw de wo wasi mu nyina yewa ansa na mpanyimfo de ani mu na yakɔ na ye nyina etimi de anu atum bi papa so na de ani mu ma me why aso acho bi twa toa mafumu ya soi se fa me boni peja wani na hwɛ me kasa me kyɛ peja wuti enti wuni mu sei ya so wasere we wokuna wu me sire yo wuni mu sei na wabetwa tro bebre ato me so ensam a wo kan anya no kura ano de anya no kura me ntwa tro me ntwa tro woni mu sei nipa me ntwa to no mu busa na me yi wo sorry ko fami boni sorry ko why mama we de wa dawo ma sorry ko wona stand me ka ba wa dawo ma mate me so on sorry ko o kan sa na wonye ya nyame so ya ma ya na so kaku te babu na wa betra ha ya mi se asemi bua ni wa ada o pesa me dey o pesa me dey no prebi ani Nhyira Jantu ane de Jantu asompa totena ase o de mpa totena ase Nhyira ye wakoya fa so ko Jantu na me pese ma me no nsuo ni kakra fa
Chemu ewo eyija zongo na enye asem ketua yekoto eye ye nananom hemfo yekoto alaji fo yekoto eye malam Abubakar Sadiq ya chese wono no di anim ma enne ye sorry ye bibia kama na eho na abo se ye tiamala wakbad ne bi gina ho ne bi koto ne bi bobi mu he koto enye ize yakobre yi ankasa echese udru honoma odonko a ene wonoma eti ase se odon na ye nkabo mu anigye achade ye nuanom ayete wonom ka che ne nyina no ye ko na yakọ akọhwehwe wonom enti Eid Mubarak no a blessed festival na enei ye di sanso ne kase Ramadan Karima a generous Ramadan a good a Ramadan enunti me we show happy a Eid al-Fitr bari kadesela yanko twa ade kakra ebra ye call eja zongo na yekoto ye nuanom ma no na chese enye asem ketwa ahai na yede me chiachia agia diza no yede me chiachia ye nananom mpanyimfo hemfo yekoto wonom zongo chief wo ho na onim se enye me nko a na ene me wo ha Mekumashi owo ha say enche bi oba be ka me ho na video yi wa kirekyerem ni amechi ano no wo ye hwan na wabobo so wono na di mi nchemu wo efa say no ya kire say wone me ekro no na efe na ho ye nika wutim se bibia edidedede mu kama pa eti enche bi amekumashi baba be ka me ho na fe no ye di ye djuma baba bra me nche na ye nko wonum ade no about dia na kire say we di no biam Ajia Adiza papa am say for TV no to Adom TV na ebehwe wani so ade anopo ye ba be pie mu ewo eyija zongo na ebra asore no ekoso nyina ne ewo ho emfoni mpanyufo ye cheche wonum yi wadaroma ma yetiefo twa humfoni kaka na ye hwade video na na hia de mo fantoto so kaka ba de enka se yeti mala wakbad no se na migina ni mu ntima hwemachi eti na minim se mekoto afehwe na obi akoto wana ntem eja mekoto ye se onso on de nya hwe e van se oba akora se obu nsema we agina nchen okay wabu nsa umma the umba inside no so one nchen okay the ye bia na also okay vampire also vampire say if afino na asu it is obi epie o magine ni no do nyame asese afi asatu okay yan yendi kan ko eye empanyimfo eye cheche wo mu ani mu hafo ye hemfo a wada wo mada wonu madi na yenko and the chan we a friend ono house of ehene okay ewa aija okay iti eba sei a cha say hemfo ni nyina na eba ani unu say ewa ahemfo be prebi ewa ahemfo kese no ene sub ahemfo okay sub chiefs no okay no, according to a traditional house I say hakimaya let's say hakim as a una odikuru and then finally say zongo chief okay or odikuru ewo take odikuru ewaswasi okay bia obia se we house nia se ye ma hindia na se wo ye odikuru okay yamra nhyiemu ya no pa mu hyiemu yi brafumu no ye say how important is this ya kire komni nyina wie edie nti na ye nyina ye be hyiemu ha na ya bebo mpaye wa woni se echiria no esi ye nchire Hong Kong okay that's ye chiria no enti wo ye chiria so a ase mpaibo ana se ebia boni bia wa ye bia de bia obompaya na usen nyame se emfa oboni nchew okay enti emfa se ya start fasting day 1 up to 30 days 30 days se odo nyame ase se ebi wo mo nti ase ebi wo ene wo na start ba wan o man timi anwie obi wo so da egu enne ya akra oni o samo enti se danu ye chichiro no wi a eduru sa time se nyina ye pie ne nhia embobo mpaye
wow ne bompa ye de of omofre amanoni ebia ono obi o so a oni ha pacho metia ebia obi o oni ha enti oba ha abesala enti obi hu na wa chia no ye fan say ye ma menu ye nananom so mu fi okay enti ye pon ne akochia o na barka se ne bompa ne titi okay we malam Abubakar okay and malam srempa ye maye pa se obedru sa no a die na oye ye nyina na ye wo nyina na ye twen ye se malam oba onam kwan so oba ne na metemeketa so wachire ho eti obedru sa no a die na malam oye oduru ha ono obepia mpacho ye nko obepia onini dom okay malam so ne eba okay enti ye ba na ya ka se malam eba enti ono oba enya ada obejina straight oba be di eni okay oba be di eni so a mpaibo nko ana obo esa mpaibo no ya aseda na okay aseda edi manya me se ya start chiri ya sen gu chiri ya ebi mo ho muti ase bi wo so muti ase okay enti ne e bompa ye wi a ya so wi na ya sa bompa ye amade omo o ma yo chiri kwan ekone ya bompa ya mawo okay ya ye ho so ya bompa ye se asere bi amaye ye hu na sia bibiri na so obobi ma wona a wafi mu ene ye ne ayaka akire e de we ya nim obompa ye bi ma me na me me de pa o se mu amu wo kunu no mu no ye sese mu kunu no mu nya papa na mu amu ni bi ensu mu nya bi se amu unu ye fa se ade ya fa se ye fa se unu ukunu na se wona oyere mu kwa sorry okay washe wabaya mashan patakari ni entige na ma won se no yeah efe yes ko so na ya bompa ye e bia ma ya oboni be so why mboni enti ye na bompa se ye mfa ye na eboni nche na fi se bere na etiase okay no asa bompa ye ma mi se ya ma misika na mi sa ware ba ko kan yeah nyame maska na dai that's our tradition nti ko ba no ma no mu ye nyina ye butu woni nyina omunim wow omunim say according to Islam ye marry ye ware for mako for me kuma show de na say mi de ba ko pesa ndi ba ko kan afa na wo ko fa bia okay all right nti ono so we say yanko mama mi kunu ska want me hwi mi ye me so ka say mi yeri de odom me nti mi bompa ya ma no ye maya sitina pa okay niska na masande bakwa aka no adina ho mekaka yo uko ka che wa go so on phone aye ka no yeah ye say otumi ware koko otumi ware tuntum otumi ware kese ware tia na che so wunya all taste no taste ni nyina bi wom exactly wow wono de ebe shemu no ko kafa asa na me makabi me offer se bako ono oka zongo chiefs okay and I want those will be abeka bi ye nya kora wie ye enti ono the title okay a friend Mohammed Faisal Diko by the title Damburam ase ne say Damburam na je say ahemfo mano no itidachi ono so tumi ye oye na so oye prince yeah nya prince we ntem na prince na so no for all you care to know also prince opa na hwe no also no ma ho de opesa wo ka enka chese ade no vasi o ena make say also prince me to wase and so with me bu be so tia say the sala you know me wo go ka say prince here that is nsemi o all right I'm saying for natural say Eid Fitr ene eya akonkyere no ye no ye gu no ena ye ne ye nuano musulmifo ni nyina ebom na ye di abom mama na ye fe eno ti misrew se utie ye uhwe ye enche bia no ye bebia tumusa na eja wonso watimi upese wo hye wo dofo bi ebi kwa na no obi aya ka fase ye so ye bepa chewa ma one ai obrade ye de asomdwe nko a ena ye pe eti ahai
eye bra ye koko pie mu ewo eyija eye zongo enche bia no opanyini ebeba beka yensa yenhwe bra na eye imam ebo mpaye ediama eye multimedia adwumakuo ni nyina obompaye maye obompaye ma Dum TV obompaye ma Nhyira FM obompaye ma general manager programs manager oboye di kosi security man so eno kan ye say afese se meba no na mini me kuno na eba enim so ya large ana se minim be dia dagomba na gonja ni nyina mu no eti yenkohwe sa video no emra ye ba dia ka ni nyina no na ye di atwa so e di amamo Chasa empire ni nie empire na no se empire ni nie nyasam ketwa kra enye asem ketwa kra udu zongo na hu se odo efe enkabomu wo ho bibia edida na kwan mu na yesre empire ni nyina na unim se bra ye kana ye mo empire ni wie ne enso ye tea free ani ebegina memanim na eni kwan se ye ne sa ho okay, and okay. Okay, okay. Jo. Okay. According to Yen, say we are sorry, man, watch Jo. Awenimu. Jo. Aye mami nyina kwanya we so na memfa aseda emfama chief malama imam wa ene obebo mpaye malama Abubakar Sadiq yeda na sipi woje so womra na mesre mpaye limam bari Ashanti region. Okay, limam bari Ashanti region as you say so on imam very fun okay imam on the dano jo enti imam very Ashanti region Malam Abubakar Sadiq yeda wasepa sele osiji efeso no mpanyifo ni nyina yeda mwanse ayija zongo ene ekoye no prince aba beju amina na kwaba no amoni de ne nche medi na han mabo atsi papa mo kwaba ena na ho to say me ma barka da sallah barka kadi metwa eno ana no pacha wudi no na wo ma ye hu wudi bia na fe ye ko me pacha o medindi Mohammed Faisal Diko okay me na me damboram ewo Sarkin Zango Palace meka Sarkin Zango ni cabinet members no meka hobi okay sa title no so ahene mana ya the title no ma okay omunti na me wo faka say and of course you are a prince in it and I'm okay whatever my young Ramadan ni mu na yenhwe akonchire bre ni mu no eya fever na et say yenko ya titi bebre but na wa hedi chire mu brebe na akonchire ne hyase brebe na mudidie na wo chire kom no de ne ni se wo ye me da se ne sa chia wahwefo ene watiofo nyina sene obia wiase meka se wiase na obia nim se akonchire de ye fapem eka 5 pillars of Islam no yen kan se ujidia yen fa se uye shahada that is waba nkremusumu de tosumi no ene se obe free nyame and de tosumi ensane se ituriano ba obeya komchin 30 days and 29 days okay apart from that so the fifth one is se nyame ya adom na unye sika obetumi akọ hajj emre no so obetumi nti 5 pillars of Islam no eturiano eka ho okay nti eba sa a spiritual exercise okay sometimes obi wo eba ni se ya onim se ade a mi yi enye nso na oye but ade bi te say yam fa ne se nipa de obia ni wa onim se ade wi a me ya maye bone e wo nyankopon enim okay ese bone bia wo ya etia ala no e bone enti e ba ne Ramadan month ne sa no a bebre na wojai okay that is onim se bosome konkono na aba na wojai
nti to de bia ye malams any imams for tufu sɛ wonim sɛ saa bosome no yɛ konkono bosome dia na dia wo ye no a wonim sɛ ɛnyɛ wo Onyankopɔn anim no wobɛgyae dia sɛ Ramadan no kokra no a ɛwɔ sɛ otoa so dia wo yɛ konkono saa ɛyɛ sɛ ye bia Ramadan ba ansana wo gyae so won afei nso sɛ ne wo bisa sɛ tam bɛn na ɛwɔ sɛ yɛ didi anaasɛ deɛ na ɛpata sɛ yɛyɛ anaasɛ meɛnyɛ no Ramadan deɛ ɛwɔ nhyehyɛeɛ a ɛwɔ hɔ no at dawn yɛmfa ne sɛ this year 5 minutes after 5 ahomakye no aduane a wopɛ sɛ wodi biara wobɛtumi wadi awie 5 after 5 no na sɛ wadidi awie 5 o'clock na sɛ wadidi awie eti ubedi abeti obi amfa ho fufuo obi amfa ho from 3 o'clock obetumi nya ne 3 o'clock kura na odidi saa ema 5 after 5 na dia wo se ujai because that time no as dawn aba ewiem asisa a emfa ne say ye Islam ye kan say fijr whether na sisa ade echi ba nti wo se ujai nso a ewia no bo na ewia no time ewia no beba ewiye ewia no be kokla yemfa ne se unhunu ewia no biom ewia no ekoto a eno nso na akwan da ho na wedidi na wodi na chese ta time no nso enye didi nko a die bia no ka ho fine sabe wo yere kra wo ho a oni ntimi nya bibia ewia no a o ye churuya no ye didi nkwan no nso kura onko ho baje onko ho 30 days no ana say dabi odi ba sende ya odidi anopa didi biom di se nwumre no wo yere wo kura no a ewia no wan sende ya wan didi anopa no onko ne cha anopa no nwumre edidi time no so na otumi didi dia anyado no so betumi ayi bibi sene e ba se omo pa wia no mo ho be kire wo mu eno de sene isitie no nti na no se wani tentem afi nso emfata se ohwe ade a emfata se woni hwe yemfa ne se obi wo ho a oba deja ana se bi a pornographic movies ana se kasafin ana se oti ho ni obi di nkomo na oka asema emfata egu nya so odi obi nkonkonsa na so we say na nyina first na say yes and say kra no a what reduce bibi if akomchina wo ye no ho no ye muslim fo no clerics ema etiase say wo set time bia so o chire koma wo say o tai kenkan Quran o tai kenkan Quran o ben onyankopon o ko free nyame o ta free nyame anytime psychologically o ben onyankopon so be ya wo ma enkoye boni onye ba me ma nkasa emre me ba ma me ko me commercial ho mra o ka wade mu asem ho yenhwe ye dwumadi a ye die e ya wade nko a na empempi no yensam e ba ha no mekunu ye mesei na mekunu aja me na mekunu afa machi nti mufa nan no saa no a ma wade ne etesei bie mani so kakra na de well enemy come first my catch you say you see etumi ware baako minu miensa enai etumi ware kokko tuntum tetia kese na say ukondo bia se na ka ho ne ho enti ono so se wo for na say o hihye program wo mo yere no mfo a wo hihye program by convention exactly I will go to Moko 2 days. Now I saw Ajia 2 days. Now I saw Ajia Mary 2 days. We 2 days. They rotate. Nti uko bia enti unim. Eno I make him. Nsemo nsemo ene yadwumade no sa me ka che malam se de amamo to bo na kire yem fa ne se ene ye udi adru me so oso ne ma pare o no akofa we wa ma me ho mama
ɛne kwan sɛ deɛ ɛsɛ mekɔ kyia wɔn ba ɛne kwan sɛ mene nyɛ bibibia de sɛ wɔn ɛfisɛ 2 days no yɛ wɔn nko a wɔde 2 days wei so obiara de ne kyerɛ wo so wote aseɛ sɛ saa 2 days no deɛ wopɛ sɛ wo ne wo kunu yɛ 2 days no wo dea mebao abusuafoɔ wonim sɛ ɛyɛ ramadan na ɛna yɛdie no mespɛs no nti wohu me yie bafa no saa mafɔ so yɛ agyea enti ayo enti no sɛ yɛbɛdia no no sɛ wohu me yie a ne waka no mayi no wahwɛ m'anim sɛ yɛ mea ampa nti yɛgu kyiriwia no ɛnɛ dɛn ɛna yɛnya mpanyimfoɔ mmienu a wɔn mu biebie nneɛma ni so ɛde akyerɛ yɛn islam som na ɛfɛ tie deɛ ɔka yi wɔ se woyɛ bɛrima wowɔ kwan sɛ wotumi ware nan teatea baako kɛseɛ baako kɔkɔɔ baako tuntum baako na wakyɛ nna no program na wahyehyɛ 2222 enti nyɛ sɛ ɛda no kɔkɔɔ no ahyɛ miniskirt ma ɔhwɛ na wa mu sa wokɔkye aba no afama da ɛwɔ hɔ islam ɛmpene so sa wɔn pɛ sisi saa nkɔmɔ yɛ na yɛdi a wode abɛto yɛtitena sɛ yɛtoa so mpatwɛ ɔtoa so nti ɛba saa so a obiara metɔ ntoma a ɛsɛ nso metɔ ntoma no the same for obaako oiso baako oiso baako oiso baako tie ni sɛ bia yɛre panyin no benya bɛɛ miɛnsa obiara benya pɛ ya pɛ wohan dan obetumi aware yenom nan o ni fio kra sɛ na no mo ni fio mo ware be more than 4 ono ambɛda he some kwa sɛ na meka sɛ bia wo han single room o yere nom yɛ nan ɛna meka no sɛ mo nti fio baako okay. But let me chip in kakra de me ofa eka no. Our Islam apene so say obeware man nine. Say if you can afford that. Okay. Yeah, Islam nhihye apene so say obetumi a. Ka because Quran ka say yan ware mienu miensa ennan. Say unim say untumi a ware bako. Because for more than one no one nhihye a wo say wo ye wan hwe yi na wan ye ma perepere ye amba omuntimu a wa ware mienu no so wan hwe yi a na wo koye bone e wo Nyankopon anim enti wo ware baako mienu miensa na say wonim say miensa no anani untumi ye bibia say na fa kasa wo ye bia masa ye baako pe e say baako no kura hardship kura sabi ene wo say wo ko ware mienu fine Islamic esomno apene so say yen ware baako mienu miensa ennan but emphatically esa ka say untumi a enye hye say wo ko ware mienu kremofo kremosom apene so say me ware mienu miensa ennan ti wo sori a na wo ko ware wo ware oba no na say untumi hwe no a eno so ye problem ma wow because Islam wo ware oba wo na obemba no eduane na tade a obehye bia obeyibia be maneka ene wiase economy ayewom wa wo hwa ubetumi aye sade a fine okay if you are capable of doing that fine but unim say sabi wo salary a woji 2000 and 3000 per month for example na say wo man mienu miensa wo oba baako na se wa adwene ye wo se o koware obi oba mienu miensa akasa wi na se we income no we se untumi enkita for all this burden na wo so a na se wo dey this one eba wo so afen so Onyankopon kura e papa no show because Onyankopon force wo se koye o se ubetumi a koye untumi a ware baako na tena waso ndwem okay vice versa no what Christosumu there's a command that also comes with a condition. Ba yeye de ne yete say ukoto se wo yira boy se dwamamo nko na tete awadem but ukoto se wo yire ana ukuna boy dwaman na wo betimi de ache no a wo betimi afa wa de esa e bi na wo kai wontimi nso mfa nche no a eno de etitim tu betimi agya na manako yenhwe we se mamisa we na agrofo ofia ena ye ba gro papa ti asande ene say ya nya semketwa ni e bedru ho nanso enkoma edi eya ni bresem ye wa bonte ni a lot of misconceptions I want muslimi somo boys ni bi ho me na kemoni kwan ka na ma ware nan ye makwan ni ade but it comes with a condition eno na yetie ne now yenhwe we say ebia
when you need room penny fee so who sika who be the but sexually no only one day I will be satisfied oba but you are willing to get another wife and also Koran cassette say be abaka for ba na wodin ni won so woni ne beda wo hwe ne ye ne bibia na so ntimi nkono ho a eno no necessary pa no one way or the other that's what Jenny Bresi ho na wo hu ne wo ye no Koran ne cassette ye no kra enya say bia sebe obi a wanyini wa drum penyin fi so kra sebe wo ya branch ye kra na se wo be masem e wo fom na se wo aram kra se wo be ware because wo kwatiti yes wo kwatiti obi ba untimi kwaware oba embesiwo ebianu nko na obedi nti ano de ya aram sebe obi wo ho a se ne wo kan no sa obi wo wa ofi se wanyini but ofi se bia wo sikanti obetimi awore bia ka ho so wo yesa wo ha obi ba wo ye de sanso a wanhwe a na wama oba no kura kotosi ntuduem yeah so wo bia oba na be fi se wo sikanti ebia material things into edia o manage kakra ebia sebe onim se wo ya kwa ne sa nti ombe ware wo sa ebia sebe wo okoja no obenya japade ana bibisa but wo ye ne sanso a ubekun because ebi wo ho a sebe wo ware obi akwada sa na onim se onyini a afi na wa sha se efa aphrodisia na bibisa sebe ya obetimi satisfy o yes anu so you are killing yourself because onim se edro no a wo fa no nso so bebri ewe chiri nti ene de enye kanetiti ye papa no ye na nanom omo de se de onyankopon abo omo de se de omo sitie ne different nti omo ahon de obi wo wa wonya 70 80 oware a akwada oware obi a otumi ware no so otumi ware na wonya ba different but say mema ya be se nya 40 go ina awode ni ho na wonya 50 plus o kware bia ka o kware obi akwada se 20s ana 18 ana Obehano also oh how so aka ho. Nti no dey advisable. Okay. I'm saying for ye gusua mpacho e fit. Ye di sala no enya secretary of news person na hwemanim. Na I say aha. Ami akwara me hore, afre no me hu bibi. Eti ye kwa ye nim no. Ena mi makeup yi emti na my space say ya bo say my ye bi kakra. Mi makeup yi wa winim dada say Beautylicious by Jess. Me pacho wada wo de wani chem ewo Maxima old Maxima hotel ho no mo a branch ne baako ewo ho sanso ena wudru SG Mall se see wudru ho no mo a kiti nya sem ketwa all saloon services obeye de ama washing or your pedicure me say o machines ankasa na ne buo no nso very affordable kitwa bi no siesie makeup ya me ye nyina no ono na ene oye edema me pacho the number no and I may bona media amount of friend no it was 0508 148378 0508 148378 Beautylicious by Jess agrona ye ready and patcho mama woman shase enkeka woman ho and anya me nko a na me wo ha say if ya aye piso aja kande what dinner de den enche my friend mama na besa pacho masa no ye hwa agoro no na ye ni ho nkomo kakra agoro de wa hodo okay say you find say zongo community ama ana say Muslim community no ye doso ye kasa hodo different ya sa ware ye ho nti ye nyina ye busua but obia etimi identify no ho say mi auzeni ana mi dogombani nti si bibisa no a na ama nioma na ye very very unique nti ye yina ye ebusuafo say we ye no culture it we to me bom we so we to me bom nti me eno de
ni na etumi fra ebo edi edwumadi ni sa okay yenhwe we na amanya akwanya amene mudi nkomodi yenhwe mwayiyo sede mwayiyo esitie yetan ebi nipa ni wuye no ano na ententententem ye de ne ko na ye wache no madafo bi wu wotafo eya me ya pa misi timu ntwen ma de enche krom se dabi edi enti na moye ni sa nse ne enkremosom ahihye se yenye no so eno no nipa de sabi nipa nsahwe nipa nso sabi uja no said ye understanding the city no uja no say on the no to hobet 1 year kura no aseti bia one day odin beto nti sani ye Islam hihye no city no nipa kura no kwa dware no na shene we no why sani ye no Nhyira white kama na ye de no akɔhye ase because aseti bia ye nyina ye free notie mu na ibae te seti bia ehwa na ye besa akɔ nti ye ne sani ye som ne siti no de saa na ye hyehyɛ se ye no saa so na efi se eye maye okay nti eye den a nipa no ye be de bɛkɔ nti ntem a na ye de ne kɔ ma memra eye mekumashi ho ye kodura musie ya wonim je ti afa no mekumashi there be chemi ne nana aye zongo hinida okay be yamfa se be 80 years ago no your friend Usman okay nti saa time no na ye respect him paying for pa nti ohina oteso no say ye de akwada ye nidi to akwada na ye fra akwada no mekumashi na chese kumashi zongo ye ne dia kumashi no kumase no okay aha nti me kumashi wura kumashi zongo wura yo and I no kwa kumase ye ne dia hwe and anyasem get to say odiye wura ma ya ti say ye ta hu of funny videos mo ya ti me mate la ila bam kan say la ilaha illallah rasulullah yes mudre emusiye na mode emunu kwa sa anyum na moto eye no kure ana mudru wa sign na ne mate kamfoni kakache okay na mama nko make mashi ye mfani say la ilaha no yankopon di na ebu okay la ilaha obia no a we kese this nyame okay ono a ye ono so we enti ye nama de eka ase obia be kam this is concentration e say the efunu eko okay odi efunu eko ese mo efunu respect odi ni die ma efunu no yeah exactly okay enti ono sesi a oko de oye de waye bia sisi ono ofrim enti ye la ila kan ase ye friend yami ye nandom anase yami onhu ne won have mercy on him okay enye se ye kan kwa sima dodo san na mudi na se o mo che oh no not more than 30 minutes 30 minutes yeah. Wow if say ye kwa efuru no amnano ya tuno dada enti yekoa ebusuafo de funu ye omodia no obia ni ho obetochifo efunu no okay okay en fa se sia we ofasi anasem me sem to guma na je se oye mi hwan kura o mafunu nti ho de abusua panyin sem bi ani mo ya de abusua fo ko na eba ba adafo de okay ba abusua fo so e wo de o mo ben esabusua ben pa nuclear family no omo na wakwanya se exactly wow if I say o yo ba anaso we be ma e bi ofrima so unimi a ko to gare Eisa. So betumi so akukuduro se ni kunuta obetumi dware ya abompa ya ai bibia ma so betumi dia betumi kwan wo so betumi dware ana so ana oni ne busuafo mema bi
aka no ho na waye no saa no kra ye obia na ya wo akokuduro a wotumi aye because wo die se be enya adeketwa ti obi uhwere obi na se se kodware na mema de yetumi ye unua na ubra pinya na papa na yetumi ye but ma de sometimes enye easy see oba betumi adware ne kunu because se de obi anim se ne oba ne kunu mo bond city ya no yo oba bia no betumi ya won kwenti wontumi but nkremosom ama no kwan se obetumi a onye eno kra na nka eye because no sabi owo bibi won ho kra empese obi kra no a ono kata no kama obia enhu ye this talent ye free ufuo ne mu ye ba na ye ni je da o ja se ye we ko gangara wa ja se kasem ketwa den na onim se ba ne hwene pa de a wo hwe me nse ya kama pa ene no na me de ko ye masalachi na benkumi so ya hye ne fine eye manye ajo na wa ye me kama sa no ehwene de wudi gu nsa de wudi tu kom eye photo shoot bi na wo koye wo zongo kura na ebe ye ho ade ahwene a ye de begu kom ama wo ba no ho ye fe pa no framanya ajo no nya ma kama de fe me se wo de ntoma bi efi Dubai aba sa ntoma no eson kanea me ka me kumashi enim ntoma na me ka ona ni atinti oni de ko eson kanea ye wo de plug what you say any what the young plug wo ya che say kama entino edu kumasi a top high na wo be hu no e wo honom me de number no e ma na ya woni no atwetwe nkomo ne number no e 0244 828802 0244 828802 makacho se match busumi ye mu na ye nyina ye de yani echiremu ewo kejeti ya Dubai ye mai ye bo ni sa ye ba maybe say why you ready ana are you ready na just say maybe say why you crado nyina ne say obra outdoor ye kukuru ye hu hwa na ya ba kejeti ya Dubai mesramu na ntwemfo ne mu ho midu ho na medical fa na machia mo ansa na makobere a meko babafo me chiachia mo pa obi bisasa da ben oyima na me hia kai se women's wave empowerment fo nyina beba e be hye na die na fa am sa mo ya mama lisu concentration no but anya hwe me toa so hey ayi ram papa so what na bontin obetin ba ha be say ampa eye ukwa de ya 25th March na ye ba kejetia anopo duba ko pepe me so ye dem live wadum TV etu de wonya hwekwe o man wo betwam na chese wo beje nchia na wo na wo kro no ye be activities be break the phones ye be cha phones dancing competition ye be win no ye be cha na de edoso enti misrawo bomodi an na wukuada de anopa 11 o'clock pepe share yen e wo kejetia Dubai na eja bibia entotoye enfama Ghana man fair and I make a sure one a Ghana National Chamber of Commerce Yanisha 104.5 FM na to kese ya bom say ya Ghana di it's a Ghana Man Fair 2026 a made in Ghana excellence Ghana near mankwa that dem obeba no near bow nyum de emiane papa healthy foods na a Ghana de no eno na ye ba ne aba beda na di eba so e wo Kumasi City Mall e da no a year 27th March ya fiada dikosi 29th anopa nonkro ne ahase ya tema tola enwumre nonso ne bepon wo niema bia wonso pese wo de ba Ghana niema kente ya hwene manya adwodan se mi ama ne slot ho what as e giram gidi we ba job further inquiries and I want to be bia sia for number 0244 729 510 0244 729 510 na ene ye entwetwe enkomo me hu aduane sa na me nkrata na ye diafra but anya hwe erade be ne me boafo rapid improvement pharmaceutical wase me mu aso nte se eye wa na wo body a body adupa aba etu wase code no ebetu ase ye diama eye defendral cough expectorant misra eduro na no na mpa na wo gibia wo ba no wonya nya mfiensia no eye abema no bi ennom misra wada wontimi ni di wanumu ato wo ye bibi kakra bia no abra wadro ye Abzol albendazole tablet edro enyama bofra wonya nya mfiem yenu ba pemfo nso nhyeda emfe ni da ho
bɔne enkoto bi ennom enupa mi enu nyina pharmacy shop bi mu benya bi ato ya so ye kese no de ya wo Spinters Road wa Accra ya ben Royal House Chapel ya kire se enya asem keto Accra ya number no 0536 661432 0536 661432 na ene yen entwetwe enkomo wo bana disua daachi ye disala no wi akoda ne be ko school Mr. Textbooks ahodo ni nyina crèche de nursery 1 and 2 KG 1 and 2 afa primary books ni nyina no ye woni nyina bi e wo hemfa e wo Rion Cyrus Publications ye ngoma ye de ba bonti ni nyina ye GES and NACA approved aban no sasha se syllabus e ba no an ya hwem e ne ye de ho nsem nyina aba Regional capitals ni nyina ye wasue no bi e wo honom sanso na do Kumasi a Kenya say e na obehu ye number ne 0555 313658 0555 313658 ubetimi so afre 0249 411234 na woni ye entwetwe nkomo syntax tank na no na wo ba yi be kan ya nka me ho ya kire me no e tank papa ne ho odin ya petampi nsuo mu awiam de etima na tim misraw de be mo se syntax tank na wo to ne se ye de na chichide asanso de na da ho ya kire se ye kama pa size bay color bay we're going to give you the best nothing but the best syntax tank we say we want ye mpe na wabo ye mra ne se ye strong and afa ye tough Mr. Wanda me the number we say ma agent no do so frey ni hu ba bia wo na ye nkire ba bia kwa obenya bia number ne 0244 335 aje aye na fom nsremo ma menye ma de ni 0244 335 168 syntax tank your number no online shop no so adwuma no ye syntaxgh.com sala ye die nyina no mesra we ne ensu e wonom de serve ye nyina no fresh drop still natural mineral water eko yo nuane no bia wunya bia no ye de bi agum kama sala na semesrew awo abafie kokwaje bi na fa be serve wo mu ye 500 ml ye 20 liter jar no ye sachet once no so e wo ho o pedodo atu ananche mu fufuro bia na so se o pese ohunu ba bia ye wa free your number we ne enye woni nkomu sisi a 0552 250290 0552 250290 makachiro nuane a nuane a mekire wo ye mbehye yeah, this allow ye fani agora kra na ni nyina no JM Adwin Sons Borges olive oil ne de anuane nyina ni hwe ni nyina free Borges olive oil pacho ye fat ni cholesterol ni nyina free hypertension patients diabetic patients mo anwanie kama migina wonti na minti mikita nanso wonim da pharmacy shop bia mu no ubenya bi na wato otimi disranso ma ready etoso no me pa 1 plex 400 yesusu no anu nam free tete ye nim abusuan cham fantigi bi na fe ensonso no nse de won mado kru won mu nyina no entu asem pharmacy shop bia mu bisa Borges olive oil and answer 1 plex 400 na GB eto your number edidi adwuma no 0574 286910 0574 286910. Mami fa kwanya we so na me maye nuano muslimi fo ni nyina happy Eid al-Fitr. Baraka de salo no ajebe so baraka kade ajia adiza ene me no ne wa na unim se enuane pi e wo fie ha na ene no ediane a ye di sala no eno na meba na mababe kire wo no catering service no bro for dinner di kan meet me mo Virginia na say hwan mame bra hey na o tonko ano no unya easy bra ni ka me no kwa na no ye misre wo aha e di ne den Virginia catering services ena ayisi Virginia no hana e ko yo ko fe nya me na dua sesa Virginia so say Frigina. Okay. Wadaruma. Memo akwaba. Aya Adom TV, Nhyira FM. I mean, baby. Wadaruma. Yaka Frigina catering services a edi adwuma na mudi. Den na moye na afi yenko yenim. Kasa kwa minti. Potato continental. Otuna ji woni nyina yeta continental food. Madam local dishes. Okay. Continental on bit to say actually bit say in the Ghana aduane. Okay.
fried rice, rice, spaghetti, same any continental food. Auntie fried rice, I ain't gonna for any. Hey, any idea about what's on? Continental food. Continental. Okay, into fried rice. Jollof rice. Spaghetti bolognese. Okay, spaghetti bolognese. Na pastries. Okay. Into more continental and local foods. And here na more. The patrol share your campus unity hall. It's also a jazz. Okay. Okay. Now what would you say? Actually, from the natural feeders. Okay. Almost all. Obi ane to soon be a sa netie. Oh, tis one more base ya. Me too soon to na metia James and me too soon come. Ti bo base what? Aha. O say he fa na more. Me patrol you unity hall. Unity hall. Okay. Yes, also a jazz. Jazongo. Okay. Any ye di sala. Barika de sala. Barika kede. Mo ene ode ebre ye na ye hwe. Baba dia ne sema magic ata no. Ode ohene ba madam ma chomfa kata ima kakra. Na ye nya dia ne sem kakra. Abso for bra Facebook. From Jembotom. Insha 104.5. Hey, Jembotom my ma. Anyway, kuma she you come. Me da see the break. Okay, me pasa me ko ho e bia na asoko me na etumu ahwe. But ade na da ho no amwatro ni nti ye ne ye hu e wo ade ne so. Eti pa cho ye nkwe bie so na me hwade. Wow. Me kuma shi kwa se wow. O sare se so mu. Sisi. Mama ho. Okay, mami empeja emfantra way. But way a day. But way a kwankwan na ni efesa no. Hey, Mr. Mo. Te my bram de betio, me nyamre hwe. Okay, pacho chire yen. Say na kwankwan ya hifo aduane. What is simfoduane? Simfoduane. Ya santefo de. Okay. Mo de amumra me disposable cup and disposable cup here. Mumra me disposable plate and a spoon. Pejanity no yenko. Sala no ye bedi. Ye bedi. Okay, esremfo aduane dia. Esai na ye kwenkwen no kire kakra. Oba bi nim ye. Me va cho se de se ni. So one kasa kesi ya sister. Say the messi me sala no. Kasadi. Kasa ni yanko. Ana usro nkani ana. Oh, pache de. Mani mo hu yanko. Haya ne wo. Me pacho ubenya garlic. O ye stew na. Ubenya garlic. Okay. Na ujeni. Ubenya akakedru. Okay. Ginger. Ubenya umeku. Pepper. Ubenya fresh tomatoes. Ubenya utin tomatoes. Okay. Nwa brinde mekuni ni ujeni ni garlic na. Abom. Na just enam na ode beye aduane no. Okay. Beye stew no. Uwi ansa na ode toast ni obibia no. Abom na say te say we tomato stew no a. Say eating tomato stew na. Okay. No ama no mama ne kakra. Mama ne no beko base ana say beto abom. Odi angwa na gum no. Odi angwa na gum no. Na de mama ne na chi enwo no so. Say beye embo na mu beye hwam. Mas mama ne bu ana enyan. Yeah. Bachan. Okay. It's why stew na we no say where dey amane ana. Amane so a. Amansoa. Bachan. Anwode wom pa. Na why nso. Why wom. Bachan. Te no de mo na gum we na de begum na de gu stew no ansa de mo na gum. We stew na no. Stew ne stew na we na de why ne we ni na ebegum. Okay. It's not just say we are when ya watch mu no ani ana say so na watch mu na so no kwenkwen mu. We na bia na de a watch no. Na de anso mu di beans na ebe fra. Watch de na bachan. Okay. Tu ya na say o de mu agum ti say da we jollof na wadada na abene. Ya wie. Okay, dey na ka ho. Na ho ahometin to ya obetwa so. Nso bu ha okoto na odom na obenu ane sa, dis otwa so ansa. Na na bo. Tu twa so na ya bo ni nyina efrim bachan. Wow. Okay, yenkwe. Ade biem na wo san de bae no. Chansi de wa ma ya kodongo ankasa. Okay. Dia. If I told me the tools having so by Diehu. Diehu. Okay. Diehu no ankasa ne Diehu na de na de bie we no so na me hwe se de.
Edi broga ni kukuntene. Okay. Eti na ye di sala say de wo ati say wonzongo anasa ne mu anye de ho. Ene ye mu ko de woni ese edi dada. Ese bro nyabre no sa na etie. Okay, pacho yonko de ho no so no. Teaser no. Ye na say. E pacho odi nsu ni siswa. Odi nsu si jaso ye ehu a. No ade ebroga no. Wa ni se koku no. Ma fiti. O fiti a na odi afra nsu sie na isi jaso no. Na wonu wi anu akata so. For 5 minutes and I say 10 minutes. I'm a who to who answer about me sick container and your broker in Afra and you say separate. One missing a win. I'm a win to just why you cook on the win and son of the beguma or become said, oh, can't be tea. We can't tell them who can't sabit. I'm one demon there they can. Until you're funny, I go. David. Now, Fay now, we did have to Abba. We're friend who got the shop. Yes, I'm the okay, eti uwie ne saa no a se ya na ebobo no no obobo ne kama okay emra bomo no so we dey but we ya yo okay eno mo ye ne sei but ayo no okoto a obetete am say bo ha na bi nyewu to tete a na wano a oba no odi nso ni besiso odi nso ni siso na manda wadawa ni guma na nso ni huwia sana odi ayo no wa horo ayo no kama na odi egum nti aben no ama no osamu anase bia tuna ana bia pepe na wodi egum na salt so kakra okay na wodi egum ma no so ayede eku neso na ben no aye stew nti se de meka we say no okay all right you know you ketra me kunkwen first I want to test first so make mashima me kwan there na maka hwe kwan wo ho okay we there Susuti yeah. Susuti nya say pon a aye se TV so nti na make na say so. Me dey both refie by. Can question. Kon no mudi awon me ne. Obisa wa. Me ba so me dey anwa na ye. Yeah. Ato fighter. Oh David. Tete no dey na ye dey adwomo na ye. David. Ne dey dey. Kuto. Yo. When the latest one. What you sister, my mom's secret in over. TV so there, you didn't say. Ada now, yes, Ada, you want there. Did you bring me? I'm sure for I cannot do that one. It's about in the Barricade Sala, yeah, this Sala. Enti yakon zongo ya yedi zongo aduane we eye konkwen ya ye chese maybe I fine yeah uno say friend no what say kwale tukunya Bacho mama, oda mama. Dabi mama ni sama se mi no pe na. E wo de ni asa. Ni ye. Okay. Aden. Nso se bra obai. Ko ba adwuma na so ba. Ko ba adwuma. Se o so ba adwuma. Mama adwuma ne alaji. Enti sala na na egu so edi. Fa wo cha kwan ene wo telephone number no etudwa na wo we ni medidi awie. Yenko. Patrol Fridina catering service. Some more share na your campus Unity Hall. Esanso Ijazongo. Fridina catering service. Your friend Jenato Fidaus. Okay. What number no? 0243 1199. Me did me Bobby Bobonenko. 0243 91 1199. And 0243. Sister. Give us number no. Bon Marco. 0243 91 1199. 0243 91 1199. Fridina catering service. Why am I channel? Which I started. Ajo. Is Ajo be? No. Okay. Acho je na. Me de boss kaka. Mama Jumane. Oh. Pego Mama Jumane. Mama Jumane how? So me the informant. O say. Me the informant.
esa wa yen benya ba so ampa akafo ni nyina hu nsuma ande wa abusiafo eno ti no Virginia catering services ena odinia ni nyina ebreye stews bibia obeye di abrew efie ena wo hia obeye na kama pa e di abrew amso ye ni sala na nso ense anu maduro atiase enne niam abesuse yie tu hia joy ointment no wati bia fam nchen se pa emu eda ho ekwa mu da ho kama ya enye asem ketwa enu nti vehicle ababedru ya kire se bra na ena de na yeni flag ne ade bia ye nyina ne ena mu ne yekoba anti bra jane ho bajo ko wachi kakra esa then I asesa ne all right finance here doc na de nyina ho nko bia fashion no ya do we bia so you about there so ase so ama fi akọ ababetu ye nyina na ka ne say dia na enimu say edro vehicle 20 so dia e bae no ye no muslim for almost so mu papa say if I'm permitted to mention a radio station here Zuria FM yeah na ye ko ho na wo hwa dance here aye maame no ne papa no omo frɛ efa edro vehicle 20 ho na esewoni ense wo kachre enti minimum so obi a ohwe program bia no eni edro vehicle 20 and it's unfortunate say na min kita bia den e wa baratare no sisi so joy vehicle 20 ye no ne vehicle 20 joy ointment joy medicated soap and joy star stomach care joy star stomach care na medical share as free joy ointment ye ni nim se na odi kan kae no joy ointment eye nkubi a enhyehye ebo adwuma yie papa na eka adofo so ye den ebom se hunam ni blemishes ana se nkekawa bi hunam nani a nkuba ko etimi yi se no mani firi ho nyina eye joy ointment eye nkubi a yendi ho dance ye enche bebresa because eno akasa esele ne ho menu kasa mprempren asesi a West Africa ana se Africa ha de ointment bie ni ho a ebo adwuma sen joy ointment eye very good pa so hunam nsawaso abani so wo nemu apropro wo yo bi na wo shempaboa na wo rompaboa na enka wo mu a mesrew pejo ointment na frasasra ho wo yi mpaboa enka bia de emma mamefo aya wo foforo ye betumi de joy ointment aye nkuto e be sra enkola no first na yusun kuto ene joy ointment aba enti awofo bia na se mame bia na se made bia e yusu joy ointment e de sra ne ba enkola ni ko school a e joy ointment ne de sra wo mo se on be ko school aba no na classroom order meka classroom center ya manifest school ba etawo mo hunu se wo de joy ointment esra wo ba obeko tra classroom no aba ififre beti no bedi agrose den obeba na no ho ye kama no ho center ye kama ensesan ye me pa chew awofo nyina enhye no nso ye ma no omoda nti eneneme no ye gina ha enti omo kwa ye prepare mu yie na nkuba kwa de prepare mu ana se bi siesie omo ho eye joy ointment wo yo bere manso na se wo koko amesrel sebe mato sebe o beda the last thing to do fatu cotton so asawa so na fetua wo yes continuously for 2 weeks and I say 14 days and I say na otwemiensa won kasa ba hu say yes usisi no emu ayeden koko ehye ho nyina ni na beden ebe hye na wo yo ban so dia emma no joy ointment ye de to asawa so na de siesie ye ho kama onamu wa ha mu babia otulai ha babia o de fa ho eyi enka bia de efri ho emma ni nim dada research and I say statistics say take it data na say take it kire say uyi Ghana ma tenor emu 8 e wo joy ointment e wo mo handbag mu so mu pia de siesie ho etimi no ka say ukọ drugstore bi e ben pharmacy shops herbal shopper on sabeka joy ointment na kese wo ho e na ne nketo ayede e wo ho eye nku a eye den enhyehye eye joy ointment na metoa so a na me de ko edro vehicle 20
yen nyina nim say vehicle 20 immune system support Joy Herbal Center e dey badwaman so and over 5 years now no Joy ointment dru like universal medication. Okay. In other words, yen tu yare din ansa na yanom. Wọ́n say you will not be bread ho. Now so drop bi ho na esa yare a draw A besa yare A na draw B esa yare B. But draw a vehicle 20, vehicle 20 yadra. Unoma esa yare A B C D up to baby echo. Any limit I just say one nom. So what think I say you are not okay. Who the number draw vehicle 20. About boost to immune system. Look, vehicle 20 na Food and Drug Authority. Every stamp as you say immune system support. Okay. A drug being says so far. A drug being only now immune boosters. Okay. But a drug immune system support drug no a drug vehicle 20. That's an name ba. Match the difference between immune booster and immune system support. Okay. Vehicle pen was say abodino. Oko Food and Drugs Authority says see a drug register Ghana ha a immune system support a vehicle pen. Vehicle, it means unique and excellent. Yeah. The test no so strong. Vehicle 20 pen a bibidra from Ghana to China. I wunya that a bibidro taste no. It's like what you say wunya that fermentation taste no. Like enwa enye de eno so ayenyo. It's so nice. Yeah. Yes, so nice. And that touch my so kama. Obia to menum na wonum so dia. I just say yare enye de. Eni yare omu na wonum a. Etutu ase nyina eden ekọ enti yendi kan embo esichiri yare so wo esichiri yare a mesrew edro abanum amana bo pa ma wonya hoden eyedro vehicle 20 na pressure nso en so wo pressure yare a no modro vehicle 20 de bia meka say pressure yare apomodin adwuma efo amaya te ase say yare a wonya so ye hypertensive. It means say yare na same to me too. Eba managing kakran the amount. Na utedro na big farmer nyesika. And na Joy Herbal Center Ghana. Ya edro a vehicle 20 I would not continue for 3 months. Oppression na asie to kojoto at the mouth. That is it. Obi abanum edro vehicle 20 the bedi one dance say onum ye ne pressure no abibia be ko check bia no systolic pressure at the normal, diastolic pressure at the normal. That is a drug vehicle 20. Now underlying factors a mark pressure no cost no e be to aseni na at the amount. Esa say vehicle no enye immune system support drug nko a. Okay. Esa contains so many phytochemicals. It be a saponins, it be a triterpenes, it be a polyphenols and the rest. Then you now a drug vehicle 20 mu. Okay. Say phytochemicals what the money pedro they be say medawase but then we are starving the body against all these phytochemicals. Okay. A drop back a mount meaning na a drop vehicle 20. Yes, I was stomach star stomach na ye di a friend xanthozalum xanthozaloides. And a dear stomach xanthozalum xanthozaloides. Yeah, maybe I remember big mama. Yes, xanthozalum xanthozaloides. Your dear stomach. Na nun na juma ya say osa. So osa yarea metrel num edro friend saying stomach. Okay. Wonum stomach ya yam yare biare wo so bia no ebeden ebeko. H pylori bacteria no. Who says 2 weeks ago me catch will say and no cancer bani pepiano so one of them nicotine and as a cigarette smoking what you say. Yeah. I know you say class 1 carcinogenic. Another thing I say class 1 also H pylori bacteria. Yeah. What's in it no? And also the friends cancer then at the bani peduano stomach cancer at the bani peduano so. And the Joy Herbal Center yeah draw stomach cancer no more. It me bois ekuse H pylori bacteria helicobacter bacteria ekuni na. Okay. Say bacteria no one drian kasa. Uhwe your stomach acid the way it no na otimi maneuver ni way no konotimi edi uyam no nya to the extent say line ni na already odidi ho ma ekuru beto ho a na onye bacteria kuma ana ho jo sa ba e drop akwa ebua pa e your stomach. Okay. Na make canfo say ubanum vehicle 20 alongside stomach. Na efficacious nature of the two no akabom na synergistically they work together
to uproot any effect of H. pylori and any symptoms in your now. Okay, okay, 1 minute. Yes, that's it. What Marco drugstore pharmacy shop called Adia Pharmacy. Okay. Railways in yes. And for the men's herbal, na Misty herbal, Colinac herbal, Paulina A sapon ewo konongo. Okay. Judasmas ewo konongo. Smart herbal ewo boase. And Accra drugstore lanes be biano. Drugstore be a ben. Pharmacy shop be a ben. Herbal shop be a ben. A ben on Sabeka Edro Joy ointment. Vicle 20 Joy medicated soap and Star stomach care from Joy Herbal Center. Okay. Number no. Yamfa number no to Jana. 0244 585 531 0244 585 531 876 321 321 donc yenso ya dase ye wi ama jeme salad ye na obi a efane de mra midi na yenye salad ye ho media meje omo anya kwa me nko meje yentwa ye ho na yenye nkrato na yekoba misi onye TV ni fi awa fe ni ya be gro na ya sankasa no ni ade nyina ba enya asem ketwa yenka ho masese ai ba de aka nya de beta sawam Nhyira 104.5 FM. Abu said that one day no him wa mo mi dia ya menye sa. Aja fati. Na ya obomidin. Obomidin na level na kosoro. Abusia Asia 104.5 or Brajumedie and now who said the Debia Mekan Messian no yedo to fa and then yenina idio fetel on yaji home at the Mubianya some ketwa ye dija telecell cash and I make for Eddie Amount send us canina efa honum nina and it's over dial star 110 hash and as over download the telecell play app no say now with safe secure transactions nina no what they are for honum dia mame send this keke wo send this kanako yefanye eti yefanton ade bibia telecell cash no asend usika no e dia fa ho dia maye malam e kasan alaji kasan no kan bibi se be ma wo ba da bridwa e haram e wo se be ma de otima osisi ni mu kasa na se be ma wontimi mu adwuma ye won pam de ne ye komaku ane de wade e kire wani bete na ye maku pani wada ro ma edra wo hia ye losin layman capsule se dro eno na wo hia se obe no mu bi ebo pa esiesie mema e ma obe ma no ejina so ada bridwa away e bo mema ho ban junso mu yade bia ne to ase sanso na enemu yade se gonorrhea syphilis white candidiasis genital herpes no watin kanati ada wonte de wada ro ma edro ne losin law chemistry dro esiesie ahimfio esiesie obe ma no kama afenso mo je mu yade bia high blood pressure, diabetes, stroke, lower cholesterol, typhoid fever. Kwoko ni yade na aka ni nyina na draw hia Lawson herbal mixture draw ye no so eboa esiesie moja no eyimu yade na se nyina free honum de maw wada ma enrom ye nsen free Lawson herbal center so ye herbal shop pharmacy shop bi ebe no ubenya bi ato etofo wo kumasi afo ni tremu wo K engine hair so no ne ma me no ma ne ho ya wo mu jada nti ko na ni dwanto enye yi enti nanka me pese aso no sese ni de ko mu sesi akura aso no ko dwanto akura papa akura san ne ma me san wo problem aya mu say because but asam na aye din ti na aso ene na busuya edwane to abusuya krache ono ne ma me na ono bo wa ono ne da nsu ase koto ne ayi mampam na aya kan say ayi aya kan say thank you yeah tienko o mienu na nante bom enti abusuya ni nsi abusuya krache so na abusuya krache no abusuya krache na abusuya kro abusuya na nsansi ya so say yen tia ne nto abusuya krache na onko maame nanim na ono ni kofie nso ommo bibi onjondro mangu na so na maame no hu say na abusuya krache ene ya te hai ene social media fo nyina pache wa wona ne hwan eda na nche na ka gu awie ai ode dwatwa no di kan to e ma na abusuya na me pese maame no ti bibi free na no se maame no ya wo no a owowo aso ho no so nti na maame ma na bu nkoto de di kan enti wode ese na abusuya so ti afa yamfa process no so ese abusuya so a abusuya panyi ode share to gram ya da wase nsa ko nyina nse ko yi na de wo ho ni bla wo ne ba na ya nso ya da abusuya mu o da bi me pa cho kakra bi ya di we na etu aso de me sere ne se enya se nka edru asem we edru ha bra ye hu se
empo yɛnyɛ ne yɛde hyɛ net wɔ owuo ne baa mu nyinaa ɛma yɛhu ne sɛ sɛbesɛbe yɛ maame sɛ wate sɛ wɔnte sɛ deɛ na mɛka no nti maame hene ɛfrɛ wɔ no so abusua pani sɛ deɛ aba biara no yɛnkɔhyia na yɛnka ne fie bɔkɔɔ na kyɛw pa bi a yɛnkɔ serɛ ne yɛmpa kyɛw mepatɔ yɛkɔhyia saa ɛma yɛkɔhyia yɛ ɛma ɛyɛ abusua no baby how do you call no dabe nana baby na ke bua ye ai mama nenka na ma de o ka no ehunya pa o ya nya bonkro no atwam adu ai ma de o ka no ehunya na ka bi ade saka na ka ya dia sa na ka ya sɛm na ye nyina ye de chopa ko ma ye ma me sɛ ye de sia no so bi ababia o fa kyɛn ye fɛ kwa ye fa fa ye be sia mu wan so ne bo antone ye mo se mia no odi na sɛ bɛda me nka ma no make it ya enti wadaroma yemfa na kwan no a mepanyini ya ken so na yenhwe hawa yebetimi aka na ebi abuka ne fia ye nso ha ebe ya me yetimi aye eye no kama kama bi akotodi enti ode chawpa na si mu abusua so yesi amamre kwa mu nso saa na ese ye na esa mu nso mu di si abusua krache so abusua krache ne na kasa dwato aha eye dwato enti wadaroma ye hwew oba ya emphasis so na emphasis e jaso onu de oba bro me wa de on de yo nana ma de me kan echi ya ne se de na wo ka no na ka ye mpese bedru ha na ye ma me nso de bedru ha eye sa bedru ha ne nyina enti se ba bi akodu no de jantoa esi abusua krache so sade na nke ekohia na nke pe no no entimi ankodu sa te bedru a stella ya sade ensayam se de jantoa esi ne so se ompa ye ma me yo abusua wadaroma ba bi akodu no na me pa che o jantoa no tamo ekohia asem no ho na enye emu no a ye beji afiri o mu nchen akoye na duabo asem ewum ye beba ho ye di kan so dwato ani mu wie a ansa na fe ya domusuko ne ya behwe de ha maami nyina ye beto ye bo ho na na die ye pesa adwobre ba na fe batan onu su pini na china musu hunu ba bia mo de hie ne da wontimi nka kwantimfisa yo mati ense se di nyina ye hie mintimi nka se dwanto aminso meso na me die ni na apa me sacha on fanche na fe ye ntoa so na die wachire no mu na edoso jo wadarma enko mama odi ne dey say Alice from Boma jo abusa da se edisi wo so wo de dwato no akọ na ye ma mese wasom papa ma mese wasom de na mo be acha se ne be da na se ebacho yentimi enko enya eye enkofo bi ya atwese wo mu agro nenne wonum kan se wonum beba no beba be gro edi amaye pacho we eye frafra agro na ye ba bedie anameboa frafra agro ni bedi na kwakwan mame enkinkan messages me kakra bi emfa ema na fe yenko ye ne mu tentem what you say was ya semo bale bokwasi o say obushi obia ye ignorak obia enye obushi nyina ye barka de sala okay afeje wa waso obushi Priscilla from happy birthday awa Mohammed wasi me hwam for the siase jama se na no about wasi wo ma bisa laji se wo mu di ena ho nkomo se bia eni se wo ne be ma dance wa ware no ana questions no do so be mu no ebepa mu no maybe sa wasi watwe ama eye prince ai I say I'm crushing on you enya senkitra okay absafo yanko gro kakra na asano se de obehu se mesano bia fa ne sa papa what did they say the decoration apparently
Waleshen Apayine. Okay. Jo. Me pesa ma groi. Ma me di hu nkomo kakra na agro be na mu bedi wadama. We your friend coach Abongo. Okay. Aya frafrafo agro. Frafrafo agro. Jo. Mo musu muni enko.
meba. Me try ba ko ho. Kana me pese me bi se ba. Me hwe aha Adum TV ni nyina me yapon by force. In fact, my ya de nyagopo nshram pa. Ehe fa na mo wo. Just zongo. Okay. Mulida no betimi de number to dwa just in case obi person be famo mamo be gro. Mo beta aba pa. Da mani ka bia no. Me fra mamo be gro. Mesa be wie no na hode aba. Enti why number na ye de to dwa? Owo. Okay. Yenko e bobo ne yenko. 0554 890 328. Okay. Timu BM 0554 890 328. Mo de mo majema ho me kakra ma me mo ntena se kakra bi emfa ma me ne a wo so akasa no onkoje letter veg mera ho. Okay, abusiafo me ba homa no so me ba sa me ma obre kakra na won so oka bibi kire wunia wihye eye wunia bi barka de sala woni wunia bi entam enwo na se bibi wo ho a obetumi afa akwanya we so na de asiye so na yen so yen no akasa yakwa homa no so dia na ye 03220 835 818283 03220 835 818283 yenwe se obi ewo ahoma no so amesro ntientie mebre no nti na woni bi nso enya kwan abaso ebi hello Ohemaa bi ba ko pe na maya chede se bam oh faminante nyenkwa ba makoko ben nyame nsira mo ai se ampa ane mamindi kame ma tai kame foni na barika re sala kame ni dia otia na so bia odi ofidi ato nsira fa bia ma barika re sala nyame nsira ne akonto amatu mutu ye okay yeah that's it pa odi o ma ba na mo church la won se ade ba ko mama ni agi ni se obi o won we kame ni wa se ya mra ne ma kon se yan wale bebre enso se akrokro ba ba woni sebi so enso na wo pa mienu mensa wale o sika kora a wo de hwe ba akokora enso nti mo kire se ya nti mo nkoso an kire nkamfo no mo te mo ase eye so fiti ya me kra mo ni mi wale mensa mienu na wo ko wale na wo tietie ma nyame nsira mo okay yeah that's it pa hello Ohemaa Benewaa me don fu baba bi woji ba bi afafi idian ko dwantwi okay kwajo tafu na wo de ayenko atafo sie na mo we dia ba mfa sa kwajo be sina ye nuanu ma ye no ye toyin service no o se toyin ka for the phone doso enti me mom bale ka de sala o me ka sa me bobodi na ma no be phone na yewura Mahmoud Bawumia kasepa nkoma no the next president ebe obia me man bale ka de sala na me se tu bu fu se e se sala we se no ayaboko ese moto sem no bruwa sa wo sie wo pa na to mo moto ri yes kesia enwo pa be yi ko ram je menye no na so je no na che se ye de ubesi no hello bedofu di ba bia frefi but o mike ni o man kan so mike yankwa ni america na se me me nyan ka mi furu nyina ba kan sala ni ti trupa ye amankan so dc ya onabo Abubakar Sadiq man barka la ana yama me ba kon so wo intense re freno agia on so sa ya na mi ya ba ko ye fini ma do na finish on so man barka sala the chenkra mu fu nyina se na we ya magwa chiri na mana ya su jo okay hello me don't fu di baby afrafi hello me ba cho wudi baby afrafi o okay pacho yem fa foforo em say want to menkan ye hello Kafra 03220 835 818283 me for be me no bi na fe mene eye me kumashi ene prince ene eye mafati imma sherifa eme hello Ohemaa papa di baby afrafi unu be ma fam from pon ni o mkase fre putu ja de we me ma barka de sallah barka kade fi ni ya baby wo de we de ha de unya ka sambaria dia opie ni mameria
the word had a so Ameria Dunya Cate, the word Ameria de Obie no. Yama nuku police ni. Yamaria unuku mambaka de sala. Oye you who special pa a Putuja station. You who special pa. Ameria mama ku na mema baraka de sala mama sobolo kura iku na mema baraka sara. Uruku nyina mema baraka de sara nyami shramo no kamo na kuma so bisa die biara ewade nyakopon nyamamu afen kremofo wo the word henyina mamu nyina baraka de sara ewade nyakopon shramo se akwanchi ma yire ama na successful ne shramo moto no mu nyabotre yo omu beto mbo ase hello oh bidi edafo wodi baby afrefi hello hey Sunday ni Dano Kade. Hello. Oh wait. Hello. Yes. Okay. Let me say OTA TV no. Make mashi wadaroma ma ode bra. Na ye kwa no. For instance so bra. Obi amra. Wa oti obi asore bra bi. Untimi nyina ho de ane na. O ma bi. Obi amra. Mo de mumra na yenko na ohene ba me dey say na fo ma ne ko ho omo so hwe won sa so sa wo sharing e dey asem kra ni so you go ba jama no question yeah ko under 1 minute then now be kana so be chia obi nso na wachi na didi kai ye da multimedia say ya malkremo for akwan we say ye so ye be celebrate Eid al-Fitr with wiase nyina we dey dance afin so me so mesa chia zongo mpanyifo nyina because the kasa me bobodi a me so me from enti from chief imam national chief imam okay Sheikh Usman no Sharubutu and now command zongo chiefs na me chia obia okay mesachia me busuafo okay adiko family me chia obia afin so me chia me wife Hajia Zainab okay oton enuoma ewo kejetia Dubai Dubai me chia no na me oton de na am kwa makochia no tonton niema bebre oton enuoma te se inkun perfume kwa kache nso Ohemaa say o ma me selection do pep de be mama ye we no problem me chia iwiase muslimu ene a Christopher especially Ghana nkremofo ne Christopher to the bia yetume hwa ye ho iwiase say because unhu say ukọ neighboring countries bia say omo asetina city no different but omo be hu say ye coexistence no is Ghana ni bia Cremonio Christonia also feel proud say we are Ghana ni ye bibia different ti be ma obia Eid Mubarak because and Eid ni aminu Friday and kasa prayers na ye Eid and Eid and kasa be ka ho ti na special day e ma obia Eid Mubarak Juma Mubarak. All right, make mashi. 1 minute. Kabibi kakay na yanko. Michichia menkani se kura. Eid Mubarak fa. Baraka sallah. Michichia ejafu nyina. Okay. Penyumfo nunkola nyina. Yemfa se misi. Me yeni, masisi madana eja. Yeah. Efse me ye wonkrum ba ejafo se de mo se pemasem no yeah nyame me se de me se akam yeah lima sa imam bari yeah mi small boy no okay enti opamasem onfamintu opamasem okay ba se me bompa e ma no fa se ba ko e friend Sarki Ngunja okay Alaji Sadiq Goddamn. Okay. Gunja for him. Yamen Sanyare. Amen. Next year say necessary any kwana eba. Inshallah. Next year kwadi be di ni form ho. No ho kura. Tell on that akunya no so. Okay. Yeah. Wow. No, enti. Ne ho beto no. Shamu fan ho tono. Okay. Chi obia. Be chia wife manka watch ala yanko besides chia me braba ko okay friend ustaz okay
are we all black and I say you use your opinion. All right. And I'm such here Usmania family. Salama family. And Vico family. Okay. Hey, all right. Emma Sharifa. In fact, you look splendid. You look splendid. And that's a bit of Chadipa back when I maybe an asway. The charm is stuck on any ata and a staffy does brassimo. Okay. Okay. What is it? Sway babichia. Okay. Aja, Ajo. Okay. Come back when name. Aja. All right. Madam Fumielu. Okay. Alima. Okay. Was CPC. Okay. And Sadik. Okay. And so was CPC. All right. And I'm last year coma Dr. Amuzu. Okay. Me bra penino. Yo. I have to pump baby. Okay. Power baby. Okay. Yeah, that's it. Pa. Baby, I'm a dream here. Mubeti mi aje mahome ama me na chese me no. Ene no me gina ho. Aduane bia maybe me enu bi se mba me ko me gina ha sa. Before we are made man. Me samra homa no so. Na se o pese wo chia obi mpacho ye biem atum o pese wo hye obi barka de sella o chia wo yere wo chia ukunu. I mean this time is for you. 03220-835-818283 03220-835-818283. Hello. Oh me barka de sella. Barka kade. Oh me ofakwata basomo kofi ase no takochi. Hey. Oh me and I nkramufo da yidie ma me man nkramufo nyina balika de sala oba kofi ase bro no amete so a New Town me man nkramufo nyina balika de sala ni amakola teria inusa emidu ma me mo balika de sala musa sala me man balika de sala na me mama jidu so balika de sala and awoba New Town bro no amete so a ayela ono so ma me man balika de sala papa no na na fiamansa Momunya balika de sala. Any will be when ya bra would see me mamma, and we serve in Biano. The Momunya balika de sala is soon young who point one more in who by now a finning course I'm a tree. About a tree I am for us then you better not see a shell in Amen. Amen. Hello. Kafra. Hello. Hello. Hello, foodie, baby of Freffy. But I'm Elias from some free. Yo, Bajo Yetil. Baraka Sala. Hello. Yatewonka, I'm so a woman in the HKC Kakra. Aha, this is a free fever. Your friend Elias Musa. Yo, Bajo Yetil. Pacho Metia Binia Harona Musa. Anna Mesachia Minia Bako, the Karim Musa. Yo, yeah, that's it. Hello. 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 Me don't fool with baby of Freffy. The patron, the son again. The first about Sakope. Yes, you, Papa. And at the man, Mamma, and Yagipa, much the say or do, and Yasun Gio Ghana. Said in Kramu for what's what there is. Amamla man and more church and Nhyira Munina. Nyankopon so onhyira wo pa me fa me last two calls. Hello. Hello. Benafo wodin baby afrefi. Ya friend ya mara me ka fresa nkore. Yo papa yetiu. Adamu atopa na chira mu chira. Ni maka wa fo nyina baraka sallah. Ai kan mami wa wo me mami wa bia kwanta. Do tiemia. Wetinka. Otunka no mama so matunka ni ya di abom na say ye kwe ni hello. Hello. Medafo wudi baby afrefi. Ohemaa Benewaa o. Acho enka won pa. Aya onu aketua bi ye Friday ke edu oya gas obi okubase. Oh, gas obi rap papa the authentic man. Ohemaa ya na Anu ya ba na ka ma mo ya LPM no anu wa wo pa o ai ja sam ketua ja me sira mo pa
Amen. Wede Mame Nko magazine na Miami Master CA Munchari Engineering. One ne workers nyina amadunum enso omu nyina so na memo omu nyina eye happy omo de ne ye oh sala omo de sala omo de sala tinya me shira omu nyina eno wi biara o tike ye dunka o ekra mo ni bia no enti akase enko na makobe kwa amoamo menya duru amoamo de a me ofa dubofo wa amoamo nti ofa me mamoamo fo nyina baraka de sala mame asungwenka mame Nko no bi mra bi wai. Hello mama. Hey, one for me akamawu. Ayo. Hey, me boss abaka say you na bo wine ni. Boss, na go for nsi apanjina ke no okode ge wa ho ye de. Ati anu mama wa say de mu fie no mewu ada. Mama, the call municipal assembly. Honorable Isaka Selia, MC papa. Ogbajuma papa enya atam ketwa. Amba ta de sala. Na mami NDC. Mami NDC na no wo papa. Omniketa papa na te gabi. Ene nkramofo nyina na me honorable Iliasu. Izongo assembly man. Manu barika ya sala. Na the boss nzutio. No way. Asante da kwa lotu agent. Otio papa na ile mama Esther me da ase. Okay, menso me da se minchimi emfa ofrefo bia biem ba me fa kwanya we so no maka che ye nuanom muslumifo ni nyina ajiafo magajiafo alajifo limamfo malamfo chese bia me wish obia barika de sala odonu a ye de a kire ye yamkom enano akwawie ye ama sumdua ba ene ye dwo mesremu upia hwa hu ye na hunu baby a wukro na wukonso na penche bisi wo wa ntempa na bini se ensi de na enso ye hwe hu ye ya ka moto semo no eni je da ohia na ni je na broso a na wo de hu na fe wa hwe ya wakwa akopra ade eye awerho abre abusua ma yaduane ye di nyina abo yanum mesramo ye nyina ye nsonso ye ho na bibia enko kama emfa emamo ma mefa akwanya we so na menchia eye mia kasa medafu bi ya eye wowo eye amanone alaji eye Suleiman nyankopon wonhira no na onye ne kese pa ye da mo nyina amase ye nyina ye baako na ye di dwumadie no abom aji ya sadia ene na medewo ebesi medo mo nyina hye no so ma me say women's wave empowerment nyankopon ya adoma wukuada ye hye ye t-shirt ene ye check kama na ye nyina yakoja obra outdoor ewo KJT Dubai anopa 11 pepepe unya meka eko we say ho a me the number we mount but hi wo WhatsApp eyekwa ye de tete ma ye de kire ma ama emma ya wadesem ene ya brabo etimi esipi esita enti but hi ewo WhatsApp number we say so 0533 223565 0533 223565 obo high was our number no so pe ye de wo beka ekuo ne ho na ye nyina ya bom obra eno ne de wankasa wabo adwaton de no kakra ho ye ntem free mu ansana ya so kra Ohemaa bomdi Ajia Fuseni